Sadie onyankopon eshi edo ewiase ni ode ne doba owo no krono emaye onipa bia obegina die no onyira benya dankwa eye salvation hour ejumedie no adru so yani owura Yesu Kristo akwa pamse de bia da ebra abo eye ngotwe Ghana time yebeba afidie so na yabeka awrade asem ti se afi ana woni ehia eye salvation hour ejumedie so ana wugusu a wuti right away from True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village Bola Junction ani antina free sabre ko pembra yede dwumadie no ebeba na wie besa donhwere baako enefa eko donhwere mienu so o live no so o hwemo TikTok Facebook YouTube pamodna na share live video na comment mai I say TikTok no banchua or like you follow subscribe bibia ya kama radin shout Ora and the God you bless you Dankwa ana yani edaso Baby I wish you free bia and the Kristo nsamunchia echia imba ise ensuye ewo ade nyina mu Oshi echira kwan ewu Kumasi Sokoba Wood Village Kumasi Sokoba Wood Village Bola Janshi ukwere bia yeshia eyempaibo sanso na ifiere bia watch night nemeda ene yeshia mu eye anointing service eye osofo odifo sebaka ni Jacob Bechi Papa enyimre baby a wo bia na Kristo asundwe nka ho Yebabo mpaye na afi enyimre die Kristo ewo man no so ato aso Well, live no so power tap the screen and then share the live video right now. Ade aye selfie one no power tap the screen and share the live video. Modern na board of Ubia man is a salvation hour ejumedie adru so. Yede efa eye TikTok, Facebook and YouTube. Share live video no sisi a ema foforo. Quickly yanko na Jonah Papa na bom to say Oba de adom Kristo asundwe nka ho Amen o Onya bibiadi Ai menya biatum All right Azere ne de aso bobobo we yada yi mi na mi akra ho beto adwuma no nye enyankwada asemu sanity na furo papa Kristo asem enyira mo bra ye ne bra enzem All right yanko minua Yona honom na afi ye mompa na enne de onkonkro o man no enfa Yona fe ko mbabom bamjo bompai osoro ne asasi wa nshranka odi amen edawa sinkwa ho de ne pempezo ade abedu na nwumre yi fa bone chaye ebra sosie ke twenya mpo no mo asem soro e pawcho asempatie mu nhira no obi obetie nkwaje sem eba bia ma ne nya mu nhira ne mu nzenkyere ne dare da nyina se do fa so kana fa so ye no e wonya gopon ma tumi me fa mu ne nyema ne yie wadum ti be shira yenda amen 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 Rade insha jira amen Rade insha o hwe TikTok wa
ye nua baba ko your friend Elizabeth Opoku. I say God bless you, man of God. Amen. Oba Elizabeth Aradisu inshallah. YouTube no so edamo ye adwuma dodo ahwe ewo Facebook Aradinsha mo nyina. Amen. Eventually, God will bless you. Yabomba yewi. Sir. Na said ye Danny Danyano. Yaba yanu din kombo efa Kristo asemo so ene yasai ashem. Yankasa mini aba mata. God will bless you. I won't say what like it achede no Aradinsha. Angie, God will bless you all. We don't know TikTok. Already Ishamo Bebre. Nyamema ene adofunumu a Kristo adumti yasai abeshiem. Ene dwada yi enwumere yi waye adoye. Sir. Akwani abedi nyina mu. Kristo Yesu aboaye. Sir. Ama onyunu asadwe. Sir. Yebeka onyankopon ayine no asempa edi akire wiase. Sanity. Eno odasane ya wotie ye. Ebia onse yeba masem ye ba akopɛ. She yebota nyina ne se yebemu ohunu enkwagye a Yesu Kristo de ba wiase. Sir. Eni fa hudi a onamne mogya so edi bere nipa. Sir. Edi mesra se dwumadi a yedie bo modern se untie ni sa akwa. Nemom ubesese wadwe no akoma. Na Kristo asemo a dane dan nyina no. Yenenam media yi so no wonso ubefamu bi na odi aka wabrabo ho anante serebe ya wabrabo nyina so nyina ebegina Kristo diem. Sir. Na dachi opia ye nyina nso anya nkwagye. Ebia na beka se apo iso bia wudwumadi a obabedi. Ye de ane se ye beka Kristo ahine no asempa kire nipa. Sir. And this our life no so na kwa sorry a wasum Kristo ye. Onko asore nso a ye kanfo owura Yesu Kristo at the mouth. Without him there's no life. Say Kristo eni wabrabo mu a eje se oni nkwaje. To batim sinim. Enti nyamema ya bompa yewe. Enti ebremu ye yebetoa asempa no so. Sir. Debia no yeba Kristo ema ya asemfoforo ema yedeba. It is all sure eno yeba ye no Kristo ma ya asemfoforo ma yebe kan. Sir. Ti asemni eno message yede ba no ya today say Adam nana ufri do team na do team na be de be obesai akro. Sir. Adam nana ufri do team na do team emuana obesai akro. Na enra no yama adofo muti asese message no ensi nti ene yebeto asempa no so. Sir. Ena asema yede ban enwa de na ne yeto aso. Ti ne de no ya to din se onipa bia bewu. Sir. Nti ebra oti ase fa ho to Kristo so. Hallelujah. Amen.
onipa bia ebewu isanse owo na ebewu ni ntino momoden se odon betu Yesu Kristo so sera be ya wo na chi no Kristo maye no obenya enkunimdie ama wokra owusori yachi onipa bia bewu ntorofo a wote ase fa ho to Kristo so bra wote ase sinipa betra sase so ena oduma kuma wu emefa ya kenipa bi di bone papa be di bone atra so pa se bone ntra so obedi atra so na susanse ewiase we na eda ho no owo bepon adasamafri asase so nti brother ye wuye bia no esese ohweye hallelujah amen esese oyede uhweye papa ebinim timi tua na mo bi eya ade bi won ma ya no ma dwe omo se omunna ebe si duana nanso enya nokure opewo mo bo wiase a eni nipa da sani Yesu na ya nwune yo edemena Kristo asam so kasa kire oniba bia o hwa me na wotie mi se utwu mu ne besene utwu mu ne betene ye pe se de kura obra beso obekwa asase ase na oniba bia no se otu kon na wu a ensayo dabi re ensayo sem kesi wo hallelujah amen se otu kon na wu se kinkiri a ensayo abrabono ye wono nto aso ento aso no ebetima ye papa ama ebetima ye bone beson hunamu abraba wo beboy hallelujah amen zema zema tu de se onipa bia bewu nti onipa da sani a oti ase isa wu abewu nti fa tu owura Yesu Kristo so obi timi ka se medie I don't fear anything maba madwe bose mekum nipa edi apesika nya no de mefa so ampa nipa no de obekum praise God amen bekum nipa atomo pass edi nya sika esisi adai obebu obi afa so edi agini sika afiri ni nsem onfani pantu kwai nanso oba bonten be ka se oye traveling agent no better media no so we twitwa nkontombo saa no agye nkrofo sika na okoja wo masi airport obo ma no saa odumagu oven mu na okoja wo masi airport osemo ntwe me ba harabasa no di sika na dwane hwe owo da ho twe kwasempa Kristo baba na nche amen obia ni wonu mu a obakwati wo sa ya nchrewo obia ni obakwati wo dabi risawo shame na wutie mi a medie Kristo asoma me se mi mebo wiase kokko e obone ho kwasem nti orofo sa ebiara wutie me nipa bi anam na da sam so ato brade
sɛ nipa wu anasa nipa wu anasa braba wo bɔ no deɛ ɔbɛyɛ no asase so biara wobɛnya so akatua wɔ ɛyɛ saa nti wo a bibia ne wakyerɛ bio nipa adwene no no wo akyi nkontabu wɔ hɔ hyɛnka wɔbaa deɛ din amen Psalm 89 verse number 48 True Faith Church International Kumasi Sokobai Wood Village Bola Junction Osofo Odifo Sabakani Jacob Beche Asafum ana mranti amote nka e studio yewo kwasem Debi ada Ghana time 8 pm sharp Kristo asem efa ye media no so ema ewiase ni panyina tie bi na Kristo befa so asesa wa brabo amen amen masa matudi se onipa bia bewu onipa bia bewu nti bra wo ti ase fa ho to Kristo so amen amen yete do atwoko Psalm 89 verse number 48 yes ozo barema ben no ti ase a wo no wuo ti asem ni obarema bai no ti ase a wo no ana ete atasefo asanse so a onka owuhwe obusa we question asemisa ana enyum nguma no David ebisa obarema bai no ti ase a oba bai no ti ase a onipa da sani bai ana wo ti ase a ana wobetena owia we ase a ohunu owuo ose onka owuhwe hwan ya na wore ho se baby ewiase we aduro ane baby ewiase we kura hyase e ba obitimi ka se mikodi aduro kodi tu aduru so ja se zare die edu a wo kodi nso etu aduro nje wo kwa ampa na wa kokonfuo bi ho doto bi ase koye enwa kwankura sensen ho ana da se bi atuotutuo ana wonro ho sensen ho huna sa so ja se ena moja bi ebuo bitin na ebuo bi tim wona etwitwa mo amene saa ne ahwaye kankan chetutubi urado tolu wa no atie modafo nana ago amen odafo ewo pa na wanye da sebra yo nana nana odama wedi oboko me bana sundwem buamu yo nana no medamase rompa wa praise God amen okwa no de na ji awurum sa na chi no akogu ntwere akwazo ozo therefore wedi wadama onana Ghana heading ya bamu balfo no mo nipa kwa ne diskalo ma den nya djuma nyo teja onana ise ma nya djuma mi ni di kombe kume because te djuma me yare se me bokro no sa jinana wa ni tua kro no bei tanye ni achewa eno nso ebetuma ku na nsem ko bokro no bi nya nananom adawro ma nya nananom adawro ma enka mihia no wo di odonfo me na kire me se na na wo ya de pa nana ba nkwa bawo nche ya obeboa me abom ho bai to therefore no ntina mbai no so fa tuntun zanzai no bubum bum sa no ahenya me nanim ba wiem kakra ahenya bodia no na tia me na hupada praise God amen na hupada no therefore ti do to yasi nyina ne nia ise prebere watwi bonto no awe besi agusu sa ise nyina ise kwa Kristo baba ne ncha amen bewi ase no atete moto na odi bia hihye na bati o ma ne bia di
ahye dido bi esi ekire ho kan mo jafra di ba bo so miensa kan ose ku gina wona council mi agusu na hwego na fadware praise god amen obi tutu enkan ose nuanu no now discard to ayu na puha sure why na ti asia onyame asam se ohuru obi ni kira fi asam adun sam pero fara ka se otiri fo timu wa owro wa okawa efu obati sa ubati wa kodi etu aduru bare me ka jo se edo na kodi ye no ewa chiwade no kwasem pa owu bofo be fa wo a wọ́n wọ́n ní sọ kodi tu aduru ti asemini owu bofo so be fa wo a enya se makodi tu aduru obra so do beko ya dai utumu tan wo sorry aze ya owura bi sori wo Ghana ha eni Kumasi na ya freni budu last kala no buokum na no oti buokum last kala sorry aze utulu tu enko utware seka enfa ebra no agasa no wofa etrasi din hwe ni ma bisia no so I'll die you sorry aze ano opas antemu edigu tum dobroba ono agasa de hwe ni wofa ase so dima ya tenebo na be ma da fom obi oso odi tu aduru oda fom yo de chiwade nana no mantimi anye no odefo ntimi anye no hallelujah amen na nsa media no so na mrantie bi atuma ko babi o makodi tu aduru to mu wie na sese o mo try ehwe sebe adwuma jemrantie no baako anu odi ne hu gina o mon try no mo krokoe no mo ne kire na yase na dima ya ya zinyina tete foye ahoi ne tuo na kano samaba ahoi o gina o se sa no okofo me fom krokra wana ba ko o gina jo si ye asema se wu tuo na kano nana ni edu ne nya odefo mene omo wura hye na jesa kana na team wako ahoi mrantie ndo mu akawira brade ya che wo mo Kristo fa bale nche amen ebra wuti asie yi emfa wonto aduro so emfa nto aduro so dabi na abuzonsom eye nkwaza semu nyankopɔ ani anade aduro ntimi moaw kwasem amwa anya wonka soja se sa wo pa bamba Kristo ene wo kwasem pa obi so timi kwaji sika ya duro sika duro akonfo binim sika ya no atai no oboapa no aheda di twitwa no eyalo ni nyina ayaza hallelujah amen obi ko di sika dan kunu di twa de tu na sa wonam ebi aba media no so no omdo mu bubu sika ai sika mo ya bo ano bibia owusom sia no obum gen owusom sia no obum gen ara sa brante bi sa no hu di o ma krake to so ma na bu ano ono ankala ko to bi bai mu ni ehwe tiktok de ehwe ni ama ho mu wadura mu ni ehwe sika ba sa 20 ene gubo to so na eguo na abrante de bego no so mumubum dem so mabe mumubum akwani bubububu amu sia
so ja say so won say ya obi betima fa na da kwan we so adada no akogya bozunsumu ba ko di akire se ma sa waturi sa oni ba bia bewu sa joro fo awo so me na wotie me bra wotie ase fa wotu Kristo so wate if say Yesu Kristo die se odo woto no so a wo ni da so ti asemni se odo wotu Kristo so a wo ni da so asejare sa wa ro ba he no o be ka wo hwe nanso sorry ene wote ase awo sha Kristo fo papa bo se obenya no obi a odi na chi yie obenya no e de na koda enkwam na de wa sura urade asoma urade ne de osore pe okogjem unye ni da so obi Kristo baba ne nche amen Psalm 89:48 yango Psalm 89 verse 48 yes oso bare ma be na otiase a tell obare ma bay ana otiase a ana tiasase we so a ohunu owu no be ni kra afi asemadu no betimi yi ne kra afi asemadu nsam hallelujah amen na chasa onipa biada oba ana achimwa wu biada ewa asase we su biada obeka wu ahwe sana churo no beso oti onipa bia waka wu can say oba awo no achimwa wu asase we su no obeka wu ahwe no kwasem ni so shomwa efiri Adam peso ba nyina no Owuo aya djuma e oni paso abapem sese oda so ya djuma because of Adam mratu bi a oye yenti Owuo aya djuma bapem sese ni wi na djuma wo mo ba sa so esu a na o ma bene na wonu mu woduro bon sama mo mutumi nyina o ma ko war hallelujah amen your church of Satan by omui oko ono no so mbonsam direct ongoy oko oye konfo o hweme oye malam o hweme edusini o hweme masa no a mudi na chi no musuosua no no a mo atete mo ntabe ma bedu sasabe konfo na che omui oko sanfo kuno Kristo baba ne nche amen oso bare ma bai ana otiase a ohuru owo bare ma bai ai no be ni kra afi asemadu nsam na obetuma yi ne kra afi asemadu nsam ofri asamadu nsam obare ma bai bini ho sa ebe ma bako ai ma bako je ka se ye bobo emema o ma ba asase we so a o ma ba gidi emu adefo ne ahiafo sai ehimfo binom ani abamu banifo binom wiase nyina sa eso ne yetu ani a yehu oko omo nyina hu ama yesie wo kwasem pendo bukura hu bia pro kwasem ishanka ba de ni amen na Owuo yewuo se wantimi yewu ewo Kristo mu a unye ni da so papa se be prenu adewu a omu ma Kristo no kwasem wu Kristo krono nti ai nya bonutuo no kunu kwa wo mu ma Kristo wu ma Kristo sakarawadun hallelujah amen papa panemu no ba abaya she guest house ai sukonwa adwamanti na ne pressure ene na 40,000 ai wodu wo nakoma no boba asura ne tim oko wo mu ma Kristo ai hallelujah amen oba wanyam osimi panyin sen penny say na okonu maduro na moja tuni sa na tim oko wo mu ma Kristo kwasem onwa mano hallelujah amen watikamu ononso o drug dealer sai achichiri wi ni ne
cocaine na gu boot wo okoye transport ana accident kana na hallelujah amen wo nwa ma Kristo wo ma Satan wo gu edama bonsam nti ora fo wo so me na wo tiemle me sraw ena kakra aka wonu mu eso won kwana kan esoyie ye ka se mu a ko me sha edemede me ntovo sa ebrewa ya bra esese odu ni padua ni siwo eri se Kristo ni monya awo tena ni abra bo kwaiso na uchumo ne betre ya pe obeka wo ahwe na no me nda twa mu ukodofo bia yi kutwa ho ntoma kutwa ho t-shirt hallelujah amen ukọ kire do bonsoa ampa o che se oyonko no ti ase no na do na mpa wa ba fie o hame wa dwene won so de ahu ma ni trimumbo sari awunya daje akose bre ewo bi ayi ase ebi be so bi so be ba de Owuo aya hintasam ewo nipa brabo obiem da obeko obiem da obeko sa Kristo baba ne nche amen enti esensa unim da wo bakro ane de do obeko ntino oho a siesie husie kwasem boa husie se ba bia batu bia no ubetimi akona sodwem ama Kristo nso ahumabo obare baba ne nche amen di nyame asam se obama ben o tiasi ababro ne ke kamame they serious Psalm 89 yes verse 48 what's I was obama ben o tiasi obama ben o tiasi ohuru wo no be ni kira fi asamadu no betimi yi ne kira fi asamadu nsem why asemisa don't say no ya bobo ni pele bidin so asempa me ya na wo wo din akese no me shedam fo mu edin enwumi tirim obi timi ko wuto in the office ya rawo samo akra fie wakodo adwum waso ko aye bibia na the temperature koso tim no wa office obi tini kama onyare nyawe traffic ya che yegina eso ya pe ya ko ya wo wato ni kem kwani baba wazo bego ya awra hosem na ya hintasem oni baba babo ni pawe so da say so na tibani mu a sachira wadwi repent so da say na ye wadwi sa abrama wo bar se de be so Kristo ani sante na ba bia ba to bia wakono Kristo kwaso eti ose obarima bai ana o tiasi a ohuru no be ni kira fi asamadu nse no betiri yi ne kira fi asamadu sisa eti wotum so do lefi eni utum so be wunti ana asori a oni na wiase saa asori kura mbe so be kubi eni utim gigale bon sama yi saa dwene na firi ni patrim zodi aze unim so betime wu ana material things ana birma dwen di akire sereba ya metima da porch cam sorry aze sereba ya enkrofo dan no mu sisie no otramode houses nsumetimi asibi no na nkwabone su ebu ni nuafa buni ni asa ubewu eja no kwasepa ubewu eja jaga ba de ni amen na owu no a nipa bewu no ya na enye wusa babia okra no eko ebi esane akono babia okra no ebekro honi asem don se Jeremia ka se ya ma mu nso wufuo na mu nsu de oko babia ho rebe okro hallelujah amen uko yase na utinu sua
baabi nipa no ne kra na ekɔ na su ɔhɔ na su sa okɔgye mu anaasɛ ɔkɔe gyeme so amen amen onipa bi abɛwu hallelujah amen na onipa ɛsiane sɛ ɔbɛwu nti no ɛna metufo sɛ wote ase fa woto kristo so ɛ sɛ yɛakɔne abɛdeɛ nyinaa yɛnkwa ɛni yɛ nsɛm ɛwɔ nyankopɔn nsɛm wɔla fɛrɛ sɛ na wohwɛ me ɛtiɛnie wonkwa ɔtwe deɛ mbɔkɔa me nsɛm sɛ ɔde asɛ Job chapter 12 verse 10 Psalm 89:48 ne sɛ onipa bi abɛwu ɔbaa bɛwu bɛrima bɛwu akɔkora bɛwu aberanteɛ bɛka owu ahwɛ ababaawa fashion team sɛ bɛka owu ahwɛ nti awɔfa no a wode wo ato so a ɛno nti ɛka kristo asɛm a wompɛ sɛ wobɛtie no ɔba media no so ne yɛ pirikyi si a ne watwam ti asɛm ne sɛ moma didi a memu ne dwuma bi di wurade fa bɔ no nkyɛw amen yɛdeɛ yɛpɛ sɛ kristo fa onyame nsɛm wo kra onyame nsɛm yɛ a wode kɔ ban otwadi abɔ sɛ meka kyerɛ sɛ ɔha nsɛm ɛwɔ ne nsɛm ɛwɔ ɔno no nsɛm ebi ɔpɛ no ɔda no toɔ yɛ na awerɛ hɔ paa ɛnɛ nipa bi abɛtɛ asase so na ɔsɛ ɔkɔ no ɔba na ɔfa ha ɔwe nsa ɔpɛ mma apiapie ahantan because of sɛ ɔda kam ahantan brabɔ wɔtu kwae ɔkɔ America wɔwɔ ni hɔ obi wɔ hɔ paa cemetery wɔ hɔ ɔkɔ Germany ɔda Lexus cam Germany owó ni hɔ owó abɔdanfo na wo bi a wɔte Germany ma so kɔ akyene da obi wɔ hɔ paa ebi ɔkɔ adagu so ti asɛm ni ye nti ato da sɔja sɛ ɛyɛ ato abrabɔ mu baabi a wɔduru no tugu baabi sa tugu baabi sɔja sɛ tuni nyina tugu baabi nkwasɛm paa na nhwɛ kristo akyi akwae kristo akyi akwae sɛ ɔde wo to no so a ɔbɛmu awiɛ papa sɛ ɔde wo to kristo so a ɔbɛma dankwa nkwasɛm paa dankwa sɔja sɛ gyana si ɛka sɛ ɛtwa so nipa wu prɛko pɛ ɛna nɛ Psalm 89 verse 48 sɛ onipa biara a ɔtɛ asase wɔ so no ɔbɛka wu ahwɛ wontumi nye wokra mfiri asɛm ado nsɛm na asɛm ado nso wotumi nye wokra mfiri ne nsɛm nti ɔmampani atera nkonnwa ministers ayɛmfo a motete nkonnwa so a abamu mpanimfoɔ tikyafoɔ lɔyafoɔ ɛmu agyagyefoɔ dodo a ɛsɛmɛ asɔfoɔ binom kristoni ɔbaa bɛrima aberante ababawa kristo asɛm sɛ menka nkyɛ ɔsɛ ne nsɛm na teasefoɔ biara kra wɔ ɔno no nsɛm ɛna wo kra awiabae ɛwɔ otwadeɛ mpɔ nsɛm ɛna wo kra wɔ sane teɛ enti yɛgyae akɛsesɛm no kakabe nsɛm ɛne akuma pimu no a ɛwɔ wo nkyɛe no gye mu ate nkwasɛm obi tumi sɔre na ɔfa baaboro no atetim ɔfa baaboro na ɔtwa gya to sɛ ɔde aseɛ ɔbɛgyina media sɛ ɔsɛ mo Yesu no menom n'anim ka busu sam ɔdɔfoɔ a wɔne wo ho ɔnne wo ho gyeme so amen wɔkra no a ɛte mu a ɛma ɔtumi de kɔ adwuma no awurade nsɛm na kristo sɛ menka gyɔ sɛ wɔ ne nsɛm dasama nyinaa honhom halleluya amen deɛ ma wotumi de kɔ ɔfis hɔ akɔnse nsankrataa ɛpa se nneɛma binom kristo sɛ menka gyɔ sɛ ne nsɛm na wɔ halleluya amen judge ni a wote court dɛm na bu nkurɔfoɔ atɛn atɛn no abu nkurɔfoɔ no kristo sɛ menka gyɔ sɛ wɔkra ɛwɔ ne nsɛm nti adwuma no a wɔyɛ no fa papapa yɛ ɛyɛ adwuma no pɛ dwodifoɔ no buanefɔ nkɔgye adamudi a ɛmu ntankyea ɛnyɛ saa agyagyefoɔ koraa dɛ maasɛm deɛ atamu da
mo wa sam papa mo dia de nya lawyer ebra Aaron so just say Moses onyankopon hye ne say omo me ya asofo o ka jira mo so omo fa tantene ne nya de bai enya dwuma no omo ma hye so de ewo no matadi santie so just say it is o sorry na jadi dwuma de bi asawonsa fa no ko ye ho adwuma santie na owuo bo sa ne ben aboko na udwuma di a ubadi no ataso asase so no edi wachi Kristo fa bane ncha amen miso nipa bia ebewu sa bia onipa bia beka wahe akwada pani obi atumi boko ai so dia say nti se wo na ebewu ni ntino fa hoto Kristo Yesu so bra wo ti ase sa na nya ni da so pa na wo wachi wo kra na nya baba atena ni da so pa o Kristo Ishanka badori amen come and go verse 10 yes nsɛm na tiasefo bia kra wo onye bubon nsɛm na atiasefo bia kra ɛwɔ ni adasama nyina honhom ani adasama nyina ne bai honhom dasama kra ani honhom ai onye bubon nsɛm dokasem obi timi de sabo bɔ no bɔ memprɛ we meyɔ sɛ no adasama no obɛkɔ na opu adanji na no ho wo so kyekyekyekye na ɔde ntoma kuru no ai kwadwo ntoma kɔ ntimi bewu kwadwo na ara ntima kɔ nim ni ayame me ho wo so fiti enura saa ntima kɔ menum nyina ayame nyono awate me saa fesa ɛde na yɛ me sɛ malaria siao malaria na chile what did he intimidate entonton crowd malaria parasite entonton kan na adwo no ozo da o se mantwe a obobra ni so wo ani to kwantimi si obi no obi ntamo pata na mpata bra ho aswate sa bra fom na okra onyagobo se wo de nsem jame so amen na obi a wo ne wo ho na obi ne kura wo nkwam we ya hantasam nya hantasam de okra wo nkwam ya de ni di agro de okra wo kira mu ya toto na ase na su nipa se ya nsum Kristo bi orofo empu Kristo nkyerɛkyerɛ wat empu nyankopɔn na obi timi nya kwa ko wura school ko tertiary level we pa na ɔde no abɔ no safo hene nyankopɔn ni hɔ niba hwɛ ho yie mo a maduru baabi atra so ɔno mo nsakra ma adi so just say onyankopɔn asɛm sɛ ne nsɛm na tiasefo bia kra ɔno nsɛm ana atiasefo kra ɛwɔ onyankopɔn nsɛm ana wo kra ɛhyɛ wosom no asɛmsɛ wodi na hyɛdeɛ so na asɛm no wɔ nkyɛe halleluya amen wonte mpra twim ana wohɛ me halleluya amen wɔsɛm nka gye sɛ wo kra ɛwɔ ne nsɛm deɛ ɔpɛ na ɔde kɔ wompepa tuo akɔkorɔ no bɔ wɔsɛm nka gye sɛ wo kra ɛwɔ ne onyankopɔn nsɛm nti abrabɔbɔne a wɔbɔ no menam Kristo asɛm so tofo ɔdɔfoɔ sakyerɛ wadwe gyeme so amen na toro nsɛm no ka kyerɛ yɛn sɛ ɛnyɛ sɛ ɔma onipa tena asase wɔ so ɛnyini kyɛ ansa na ɔkɔ no yɔfoɔ nkyɛn nti wobɛtumi yɛhu at any time sɛdeɛ Kristo asɛm pɛ anaasɛ ne tumi no teɛ nti na no wɔka kyerɛ Matthew nwoma nom sɛ dua bi ɛbɛsi asase so na anso aba a wɔde nkantankra kye to ho wɔtwa to twene nipa bi a ɔmɛte asase so no wɔmɔtere na ɛbrɛ ho asɛm no halleluya amen bisima asɛm ato ne sɛ
onipa bia bewu nipa bi abeko na esan se nipa bewu ntino oti ase fa onto Kristo so sanete se Kristo Yesu mu ana awie ya power ai kwasa Kristo Yesu mu ana sunjwewa sanete hallelujah amen yente do joko verse number 10 yes ne nsɛm na ada sama nyina honhom wɔ ne nsɛm na ada sama nyina honhom a ɛnya so na so nsɛm hwɛ hallelujah amen ne nsɛm nada sama nyina ana ada sama nyina wo ai ana omo kra so ho ansɛm onyankopɔn nsɛm onyankopɔn nsɛm sa nti isan sɛ yɛ kra ɛwɔ onyankopɔn nsɛm ntino ai ɔkasɛm bi ɛde kyerɛ yɛ Job chapter 14 verse number 10 to 22 Job chapter 14 verse number 10 yes na ɔbarima deɛ na te ha yi o ɔn sɛ yɛka Psalm 89 ɔse ɔbɛre onipa bi abewu ai obi abewu ɛboa sanete onipa bi abewu ai ɛna wɔkyerɛ wɔ ha sɛ owuo no a yɛbɛwuo no tumi ne kura no Nyankopɔn nsɛe sanete nti ɔdasani biara kra ɛwɔ twɛdeɛ mpo nsɛm kwasa nti sɛ wobɛ so a biribia ntimi nkyɛngye no sa sɛ ɔde aseɛ Saa. ɛna anadwe obi bɛwu ai bi wɔ every second nipa wu sa sɛ ɔde Saa. aseɛ every second bia nipa wu ya sa da tie every second mena meka kyɛ wo sɛ wokɔ hospital kɛseɛ no a ɔmumu nipa wuo saa o home ɛkɔ soro ba fam nyinaa no ɔno ɔnte wo case ɔmfaa ho sa ho dɛbrɛɛbe owuo na na abewu sɛ adɔktafoɔ no hunu sɛ wobɛwu a ɔmu mfa ho bi busuani wo gyina hɔ a na wotiam dɔkta bɛhwɛ me de hyie yɛ wɔmfa ho ode hyia no bɛkɔ sɔre aseɛ Saa. mr brother sɛ wohwɛ me na wotie mi a bɔbrɛ yi o bɔbrɛ yi bɔbrɛ yi gyeme so amen yɛnti dɔtɔkɔ a Job 14 verse number 10 yes na ɔbarima deɛ wɔ sɛ ɔbarima deɛ owu na ɔbea hɔ na ɔyɛdeɛ bɛyɛ ɔbea hɔ na ɔbea hɔ ɔbarima wu a na ɔbea hɔ ai ɔkasa bɛrima wu a na ɔte hɔ dai obia ɔkasa bɛrima wu a na ɔtwere hɔ obia ɔkasa bɛrima wu a na ɔfam daa ho obia bɛrima wu a mpakyɛ ne ɔgyina hɔ dabi o obia hallelujah amen asantefoɔ binom mo hwɛ yie fa wei ɛsɛ sɛ aban mu wei kura nyɛ aban mu mpanimfoɔ asɛm ɛyɛ hemfom titi nkonnwa so asɛm awurade asɛm sɛ ɔbarima wu a obia na kyɛ sɛ ɔda hɔ ai de Mɛbɔ a. ho ai na ɛyɛ dan na seesei makɔfa asua bi aba a monsiesua kwan a yɛfa so deda nipa ai teacher ni no gyina board ho obi a wawu fun so ɔde asɛ ai tikya ni a wawu a yɛakɔyi namba ai ni ade da no na yɛdeda no no gyina ɛka board ɔda mpa so ai nyɛ de kente akuri no sanete siwtu ne yɛbɛhyɛ no yɛahyɛ no ahyɛ no anamɛboa ai kente ne wɔbɛfira deɛ afira no ai wei deɛ yɛakɔpɛ slate ka no yɛfrɛ no slate ai ka sɛ slate slate hallelujah amen na ogyina hɔ saa ai efun no efu no gyina hɔ okura ai chop na yɛde chalk ahyɛ ni ahɛ ne nsam na ba okura benku na abaa no so kura benkum ai na sɛ de wɔtwerɛ slate no so ai weefrɛ school kola atwa no ho ahyia hallelujah amen efiri he suantra abraham wiasa ya abraham suantra ɔyɛ sɔfoɔ ai ɔno so wui a ya bɔ ne credit card ne abɔ no credit card ne ɔn so gyina hɔ na properties n'anim ai na babu ɛda na so sɔfoɔ a yɛbɛde da no sɛ bia ɔmɔ no berɛ yie ɔmɔ bra yi ɔmɔ berɛ yie ɔmɔ bra yi usuba nyɛ sɔre asɛ Sare deɛ. yɛtɛ dɔtɔ kawo deɛ wɔsɛ verse number 10 na ɔbarima deɛ wɔsɛ ɔbarima deɛ owu na ɔbea hɔ na yɛde no ato mpa so deɛ ɔbarima onipa wu a yɛde no to mpa so Aye. wankasɛ afa no nyina hɔ dabi wɔyɛ adwuma yi cg bɛwa ai ɛyie no sɛ wɔno ne yɛsi live po ai na ɔtale ho na sɛ deɛ wɔyɛ biribi no asɛmpɛni efu sɛ owuo no nya werɛhoɔ bi Ghana sɛ ɔde aseɛ saa owuo no nya werɛhoɔ bi awurɛ hɔ ka nipa wu a kɛde whole day ɛfie hɔ nkora na ahunu amane obia ne di bia ne di
so da say ne ntama susu no nipa wu a enkura ni nyina mo ekura mo tianye ye mo mtu firifio mo mtu firifio yes na ukura usuro e da no kura ntimi dem so da say e da ntimi dem eso na senate kora nyina kutwa funu hia akura ketwa ne ni herete no hanani akura yi hanani no ohefunu se ya no ko jana no hani se ya ene mi nim ho homa be baba bankura mi se hey enkura ya wo mo 1990 wo ban 1990 wo ban nyina ni 2000 wo ban nyina umusu ban ye different new generation power sorry I say enkafi okra mu nidi ka dokono na makotena wo bi fie na nka wono na didi no ma bia di sorry I say eso ne eye ba fia we se de ni pasie emu akokonam oti asena yare kura unye busuani kura mana behw sorry I say o peska bia be se e bia 2000 media kotuto nuru enya hoden dia trans ye behwa mu owu you die abusu pani benya daje akọ bank akọje bosia abaye wo ya pensoa penfaso ofu obe ode aduane ayo bibia wa jenso na gurubutum na yiase ni akọ aduane menya nkyere me bi sorry I say yiase abete say wedding place emo no menya bi but the crushi wedding kwa ye mo sa the crushi ofu no he say eyie abaye ejapade kese am abusua so woni bosia kwa de be ye kura utimi ko bobosia na de be ye sa obi kura timi to ye obi business o ye no oto wa ye no aya ma funu no so otimi hwia hono say nipa obobra ti bra na wo boy ntino esese otimi so na obobra mu abusua mu ni kapre nti oba no ma betra se ma yan nkra tato so mo ye no meji aya amam by percentage me me fa 70 ma mam 30 nya me to adaka afa machine sa bibia tinsa na ebe ba no bibia ya bibia na ebe chem 30 70 mo de 30 me de 70 mo preso om se ai na muso nka na jenso an wachiri tibeti sorry I say if you be any pass mu bia ono no betu nipa ma o mabaw to me monitor mo bia nyi sika wachiri sanity say Owuo eni eyiyo enya woro ho bi enye mobo mo nsamo dane ne mani adane kura wi hallelujah amen nanso aya intensomo a ewo nipa abrabom so just say enti Bible says say na operema de owu na obia onipa jam na owohe fa biu kaya grabi na badani ato bedani aja ka krabi na badani ato odafo wote konya so ka kra na kaya krabi ensase bebereberu be jawo ba kan fa gubo ibodwa na resa kire benkum na dia kire nifa na dia pemo popai Jese benkum ni nifa nyina dia oboa hallelujah amen agaga krabi agazi samu nyina na etu atwa pasampa ni ye bon ayi wo mo yi no fruit yo omanfo ene yato abese no eye betu abusia nana serebo otoso emiensa esuso nso krom suso nso nana hema
Esuso. Hallelujah. Amen. Nye boboba. Abusua pani hwan suso. Omode yawo eto abese no eto nsa e de afre jamfo ne adofo nyina se eye nana kukurantumi. Yes. Odefo kukurantumi. Otoso mi ensa. Odaya awanso. Okantumi awu. Odefo kukurantumi awu. Nana kokura. Nana kanchine aguabra aduane si jaso. Shia. Ozo bari na bari chese a ohuru. Sorry ase. Obokwa. Odemo kukura ntumi. Nana wotia bakwa mu a okwa. Sorry ase. Ni e bojumi. Obokwa. Jameso amen. Ka onyenko. Ozo bari mabde. Obari mabde. Owu Obia. na obia. Oni pejeu. No wa oh, human no. Se owu no tisi usu a. Ehu. Hwa. So owu be feri ba. Ehu papa. Ebi ara ohu mi da. Owu be feri pa wani bio. Secret ba ko owu no. Wani bie. Na je ho bia. Nipa na wo be wu no. Wono na ni bie onya third eye. Nipa bia wo be wu a. O third eye no ebie. Okay. So when the physical eye but third eye no a who spiritual things no wo be wu a na nyame abie sa ni no. Nti obebie wani no no hu say bofo no gina ho ampa. Na oye o say calm. Do you say sa bo so anu atene nsa wo so. Otene nsa wo so say ya. Na ayo say. Chunkra. Ena ba sa so wa no na katu. Otimi ka why say. The body no. Wonu hu bien. Otak ana abie no. Ena na eya focus. Okay. Eti so bi te oncha na okasa ho a wonte. Ono spirit na enya nkanta. Tiasemini. So life is am say me Kenyans asam dia kira wo. So dia say. Enem pa na be born once. So bo ansa no na America. Obeta ye wie no. Obedemba. Obi abasisem. Asisem. My di ye basisem. Ye wura modern world. Tiasemini. Entini bari be wu a tell I na bie. No hu bofo on. Obi ko afa no hase hu wo mo wu obusuafo. Ne nananom. Wo hu wo mo won ani so. Dia wo Kristo mo soro wo soro biema no. Yes. Ani bi na Yesu Stephen abo no. Esi ya no. Messiah, God bless you, good evening. Yesu Stephen abo wo be wo no. Wo soro biema. No se nyanko ponte soro. Wo wo say Christ etik onyango bon self. Dina na ni age. Power. Kra ko himani. Bisa usa etu ube wu wani abie na de papa. Ana say ube wu amwani abie hu anyanyade. No ni asem no. Wana asem wo. Alafo me say so swami na otiemi a me no di nkomo. Masa maturi say onipa bia bewu. Tunti asei fa hutu Kristo so wat. Fa hutu Kristo so. Bawagem pasa. Umama bra papa. Sarete. Jameso amen. Bawagem pasa ba ya Bobo bra papa. No concept. Bobra papa. Sai. Jawanti ni mo bra papa no. Woni awie pa. Onye awie pa. Yefe. Inda so onye. Kristo bo wana ncha. Amen. Kawo be mo sai. Bless my thing. Yes. No bari mabde. Obari ma dia owu No bia. na obia ho. Onipa jem. Na wo he. Hallelujah. Amen. Nti woda wono ahome ne kosoro.
obon ma ne de ntimi kosoro etimi di be se almost 30 seconds then some ma from wo yase asara be kan woni egu so no waje mu ho no Hey. easy ebi dwo so mu de bia so wo no tisi so ansa na akoma na bete no ebi dwo so so da se obo no owu a wo pre so da se obo no owu a owo so te se vibration kan no kiki uje ho ye mbehyew obi time wo so sa na mpa no enyina wo so sensuo ne si so na tutu maza sadia ye twa abo amene a wo pre no sa na nipa wu a etie Oh, okay. hey sadia twa abo amene a wo pre no sa na nipa wu a etie tuani ha sa na wo pre sa afi wakoma no na a change in rate bon tan now ho yira also be what because squam me maza owo na form mama minsuonum enya bata na form so that say every good to me cha omo nan egu omo ho ene de common wo wie nu a woda ho kejaan obewuro ni pieto no na ejana abono to jana bono to bebrebe eno eurobi se pacha masa ni ba ye nya fe so sham ya me say sakra one tentam sakara ba shaki so chi akwai sakara so nyango paw so ho yango if you say won kwa ni nsam na wo pasem ni ba ye nya fe ipe mo bo it is a show bi na won na mo na wo say akase sami cha nya hantaya na ho ya me sere so just say asikafu na nu ya ayi the whole world asikafu num omso mo ko ba bi atatanic ekohwe ye no omu ko po ase omu ba biem Ama ba bi. asikafu num omu ko de epum num ko gugu ye epum enu omu ko gugu ye e de kiza something say Bless my tank. yes Obere ma de. owu obia ho Onipa chem na onsare nsuo firi pumu kɔ mpumpunase ensuo firi mu ere bai edo mpumpunase edo epumpuru ase wo kɔ se ensuo da ya ntama moza se epu basa epumpuna ase epu na tie na wase no na edi afra edi dissolve sa yengo edo aso no yes na aso emem na enwe ensuo ere bai emem na enwe ensuo mem na enwe saa no onipa kɔda hɔ saa na nipa nso kɔda hɔ Onsore. hallelujah Amen. mfato na toro no ye na Aye. sɛdeɛ ensuo ɛdɔ pumpun aseɛ de watena kurase ni masema mekai no kwasem pa baabi ɛhɔ no na ase ehuru ti sɛdeɛ yɛnoa nkwaa no ana ɛno aduane no ɛhɔ wodi agorɔ a wotoma woma biem ebe yɛfrɛ no ebunum Oh. ebunum Okay. wotɔ hɔ a woma biem nsuo no kora ɛhɔ no ɛtumi buru mu no kwasem Baby huni huru no. ɛhɔ buru ehuru no pressure wɔ down sa Okay. nti ɛtumi buru mu prɛkopɛ me fishe muribi sɛ ɔde asɛ pa ɛsɛ me sɛ onipa bi a bɛwu wowɔ hɔ a dwene ho na bɔ bra papa no kwasem sɛ ɔde asɛ na kwan bɛfa so ɔbɛwu deɛ gye nyankopɔn ɛne nim obi anim kwan bɛfa so ɔbɛwu ɛne berɛkɔ ɔbɛkɔ amen kɔ nsuo firi pumu do mpumpunase nsuo firi pumu yɛ dɛ ɛdɔ pumpuraseɛ na nsuo mem na nsuo mem na enwe na we saa na onipa kɔda hɔ saa ne nipa kɔda hɔ na ɔnsɔre na ɔnsɔre ɔsoro nya ntwamu yi ɔsoro yɛ ntwamu yi ɔnyane hallelujah amen wɔsoro ɛnya ntwamu yi Onyane. onyane da Oda ho sa. gyeme so amen na kyerɛ sɛ nipa wu a yɛwuo ebire bi bɛso a ɛbɛsɛ nyane nipa o sa ei
asɛm bɛbɛ bɛ na asase twa mu a sɛm bɛda bi ɔdɔfo a wosɔne a wodeɛ wosi nipa kum na bɛkum ɛno no professional no wobɛkum nipa kumakumakumakum wode bi kɔ aduro so nsase ho nti ɛmu nnuaborɔ ne adeade wodeɛ dibɔne saa wosi wobɛwu na wowu a ɛbɛbi so a ɔso wobɛnyane wɔ hallelujah amen wɔse ɔsoro yɛ ntwaamu wonyane da ɔrempusu wɔ ho mfiri wɔ mo nam na yɛnya deɛ bɛyɛ wɔmpusu wɔ ho mfiri wɔ mo nam obi da a ɛka sɛ yɛpusu obi a ɛde nsa bɛto no so ne awowo so no sɛ awowo so no na wɔasɔre me bɔ a sɛdeɛ no a wodaeɛ a wo kunu ɔyere wo ba ɛbɛnyane wɔ no na wɔbɔ papapa dadadadadadada metama so mekɔ skul hwɛ teburo no so mede sika guɔ yi 20 Ghana halleluya amen wɔse sɛ onipa wu a na wɔbia hɔ nipa gyem sɔde aseɛ na ɔsoro nya ntwaamu yi saa na wonyaneɛ onyane da wɔmpusu ne ho mfiri ne nam na ano ne yɛ wɔ ha no mu a na atorɔnkyɛm ɛtoo Ghana yi na yɛadeda mpanimfuo yi ɛnyɛ wɔ awerɛho na akoa bi aba moma me kwae a menyane wɔ mo saa bɛnya ne mpanimfoɔ no apire na ase wɔ mo no menyane wɔ mu nyinaa yɛde ma gu ɔkɔ bɔtɔ mu no wɛdɛ second Ezekiel sɛ ɔbɛ sɛ ɔtrɛnde saa nom so baate ɔsɛ ɔyɛ sɔfo so odiifoɔ menyane wɔ mu nyinaa wane kwana mo gyiri ntom ɛyi nso by the same thing kristianatwi wu yɛ nso na nipa bi aba menyane no momfa no ntoɔ na sɛ ma wohwɛ video bi wɔ media no so na sɔfoɔ bi na ɔne ne nsɔre ma yɛadeda asɔre ba bi ɔmo nte asɛ sɛ wɔwuo ana ɔmo ka kyerɛ abusuafoɔ no nyinaa sɛ wei wɔmbɛnyane no amana sa abankwam ana sɔfoɔ gyina amu no ho ana ne nsɔre ma mpanimfoɔ no deakness ne deakness sifoɔ yi deakinfoɔ ni adeade no mu na ɔmu gyina ho na yakabaya rise ɛna abusuapani akyere nsa gu no bo ana wakyere nsa gu no bo na ɔhɛ wɔ mu afei sɔfoɔ no abɔ mpayɛ bababababa ɛmva na wo kotu sams ɔmo kan gu no so wosi ɛbɛnyane awufoɔ nti awurade nyane no mayɛ na yagaba halleluya amen masa yɛwɔ ade bi hɔ no mu a ɛso aso o obi a wawu am yɛde no akɔto firigim wohyɛ firigim atwitwa ne nso no ɛyi ne kɛtrɛma wobɛtumi nyane no halleluya amen yɛwɔ nsɛnkyɛne mu wɔ no mu a woyɛ da wontimi nyɔ woyɛ kora mfa sɔde asɛ sɛ kristo mfa ma wa nkɔgyegye w'anim bɛgya no nguaseɛ wobɛkyie no nguaseɛ afei mu yɛ na ɛkɔ bɛyɛ sɛ 2 hours obusuapɛ no hwɛ din no sɛ mompam baa bi mfa nkɔsie me de hyeɛ halleluya amen na ɛne gye sɛm a wɔ mu sɛ yɛne a yɛyɛ kristofoɔ papa no sɛ obi wu wɔ kristo mu a yɛwɔ nidasoɔ sɛ daakye obɛnyane aba kristo mu saa halleluya bible sɛ sɛ verse 13 sɛ wode me nsi a asɛm ado ɛ wɔse ɔbarima wu a anaa onipa wu a yɛnyane ne da ɔpem berɛ a ewiase wei ɛbɛtwa mu ansa atemu da ho asɛm na ɔka mposo ne ho ne nam ɛti sɛ ɔhwɛ me na wotie me na mese masa wodi bɔne a be careful ɛnwadwene sɛ wokɔkum obi afa ho adi woso wobɛwu na atemu da owura yesu kristo bɛnyamew na wɔde wabɛgyina judgment seat n'anim na wayi nsɛm bia no deɛ nti a wokum wɔ bi ɛkɔhyɛ anweam deɛ nti a wokum wɔ bi de no kɔto galamsey pichim deɛ nti a wokum wɔ pɛmfoɔ because of
government position ti deɛ nti a wokum obi so ɔta sɛ ɔbɔ paa ɛma yɛkɔkum obi wɔ wuram na asase so ne kɔɔkɔɔfuo atamu da wowu a na onyankopɔn bɛyibu ata ne onyane wo a wobɛyi nsɛm biara gyeme so amen deɛ nti a yɛ sɛ bɛka ne wobaeɛ wɔntimi anka adwensakyɛ nsɛm ankyerɛ nipa na wodaada nipa sika nti halleluya deɛ nti a woyɛ sɔfoɔ na wɔntimi amfa nokora nsɛm ankyerɛ nsɔrema na wokyerɛkyerɛ nipa nkyerɛkyerɛ sɔɔte aseɛ wokɔ asɛm ado ɛnsan branteɛ deɛ nti a wobɛtena asase yi so na wodeɛ tramɔ na aba sɛ ɔba nom atawoyɛ kristo tumi no bɛnya ne ho na bɛyi nsɛm bia no wurade bɛbɔ no nkyɛ deɛ nti a wonye ma abɔbaawa na woanye nyinsɛɛ no wo ne wɔba da wia ka kyɛ ne sɛ nyinsɛɛ no nyɛ wo dea ɛti wo nti ɔba no ɔnyara adwe sɛ ɔbɛyɛ abɔɔhye but deɛ woyɛ nti ɔma ɔba no kɔka mu gya toagu atemu da woba bɛyi ano kristofo bɔ ne nkyɛ deɛ nti a sɛ ɔte aseɛ ɔbɔ mmɔden ɔbɔ maame ba yie ma maame de awerɛhoɔ ɛnom aduo wuyɛ no atemu da kristo sɛ ɔbɛnya ne ho woba bɛyi ano adɔfonom yɛwɔ asɛm bɔ ne bɔ daakye o mesɛ onipa bia bɛwu nti ɛbɛrɛ a wote aseɛ no ɛdedasoɔ da so hɔ na ɛwɔ ma kristofoɔ papa bɛgye kristo di na wowu akyi ɔmɔwiɛ pa amen verse 30 yes ɔse ao sɛ wode me nsie asɛm ado ɛ sɛ nka wode me nsie wɔ asɛm ado nso ɛ sɛ wode me hinta kɔsi sɛ wɔbufuo bɛsa kɔɛ anaasɛ nka wode me hinta kɔsi sɛ wɔbufuo no bɛsa kɔɛ na sɛ wohyɛ me da na wokae me ɛ na sɛ wohyɛ me da bi na wokae me a sɛ onipa wu a na sɛ onipa nso wu a ɔbɛte ase bio ɔbɛte ase bio anaa akamakodeɛ nna nyinaa ɛyɛ question onipa wu a ɔbɛsa trans biom weyɛ reincarnationfoɔ no nyɛ bible na ɛka ɔsɛ onipa wu am saa mɛtena ase wɔwɔ no mo a na obi kura nkora mmiɛnsa na ɔma ba bɛdi akomo fie ni mehia maame nipa asomasi adayɛ a mene nipa asomasi ɛkɔhyia wɔ agege debi agege ana ɔyɛ sɛ ɔne me bɛtena ɔbɛware me nti mene na wo nkora mmiɛnsa nti wia yɛ anam sɛ da kɔ pɛ kwan bi so na ɔmfa mmɛkyia n'abusuafoɔ sɛ nkora ne nyinyini bibia so timi si nti mene na ne firi agege ɛba ayi ɛkyerɛ yɛ ano wɔ se ne yɛ mu ha no nti wakyere me fie no nti wɔyɛ no ho yɛ aba nti mene kae nti wɔba sisi a ɛna maba nipa no so ewu bɛyɛ sɛ 10 years ni 20 years ni afei na busuapani ahwewia na hwie akɔhwewia nim halleluya amen ne nyinaa ahomɔne o ahomɔne na ɛyɛ saa so da sɛ nipa wu a nipadua no ɛkɔdotiem ɔkra no ɛkɔ nyankopɔn hɔ ɛduru gate na no a usuba yɛ correct a okra na kɔ paradise ɛpono no bɛhina ma na akɔ usuba nyɛ correct a asamado bɔfoɔ ɔde handcuff gu ɔde chain gu nsa no nan na ɔde wakɔto prison so ɔde asɛ nipa wu a woni hu bi okra ne kɔ deɛ dɛn na okra na sa kɔnye nipadua foforɔ akɔ agege ne nyinaa nso so agege nkoa yɛwu sɛ obi firi Germany abada ofiri Spain abada debi agege halleluya ambɔne na ɛsa bible na mɛkenka akyerɛ aboso wɔmɔ so mbosom na gyegye saa deɛ ma no di reincarnation is anima no ka wole mmɛnkɔ verse 14 yes sɛ onipa wu a ɔbɛtena se bio ɔbɛtumi anya honem nipadua wei atena se bio anaa nipa wu a nipadua no kɔ asase ase a spirit no ɛwɔ hɔ
honam no de no obi honam ni honam say honam na wura asase te honam ba bio ana Kristo man so wunya honam bio asam unya honam we say honam say we de betra asase so anasisi ebi ni ho ndi we no nyina na demons santie amone na esa Kristo nkae amen so onipa wa betrasi bio ana akamakodie na nyina ene sanate de a enka ne kwana wote asase so nyina batwa akosi sɛ me nsakra bɛba obetwa kwapem bra odi bone saa ya last minute Yesu Kristo beba no osimedai na asakira but awurade ahyehyɛ ne sa dabi ode hinta nipa hallelujah amen nti ɛbɛn a wonwene ho ɛbra wonwene ho mu kana na akɔ malaria betimi de wakɔ hallelujah amen adekito bi betimi de wafiri asase so na akɔ akɔ ne sɛ ɔbɛn ne ta God bless you me say masɛ mato de sɛ onipa bia bewu ni sanse nipa bewu na daakye wɔ nkontabuo ntino fa ho to Kristo so na bɔ bra papa na wo akyi ukrainian papa tena na daakye Kristo so amuamu amen ko verse 16 yes na so afei die wo kan manama oh nipa asase a betena so no de bia da onyankopɔn ɛka ya namo ya namo no a yetutu okay so that's it what's all right na so afei die wo kan manama awurade kan nipa anamo na woni wani mfiri bɔne so na bɔne bia da onipa wuye bia we nyina ni mfiri so otwedi abɔ so nyina ni mfiri so so me mra to ano sure wudi bɔne be careful pa wudi bɔne a be extra careful ya ne nipa bi ho ya mesere wudi bɔne you have to be careful waso onyankopɔn ya de be waso me mra to ano o monitor nipa bia any step minister bia wanamo bia oba warfo fa no nwa ni kunu to kwati akontuma wom awobrim eximpo kwape ofro no nwa na ubodwama wo ukunachi zora ze saade no eno no mita bia mo ho ana bonsam so amo mu nyansa mo ma ye nnuru aba zora ze nti obetima bɔ dwama ne saa adwuma no so ɔbɔ saa abon sɛ ase hɔ no ayɛ sɛ manhole sa ya de shavu atim sɛ nsuo sɔra sɛ ayɛ manhole ma sɛ manhole ɔho sɛ emu yɛ fi atɛkyɛ wom na wura fu mu a wode shavu ati mu a saa emu ne nte na emu ada wo kakraka ai nsu ya timu na mu wale adwama na ma ɔno no deɛ na ayɛ manhole nti sɛ bɛma no bɛba a waha sɛ akɔpɛ sɛ nnuru no okoto prepare bi agu so ɔnum bi na ɔde bi tua na ɔtɛntɛ nsuo hyia so sɛ daba ɛbɛyɛ ketewa bi sɛ manhole na ayɛ no wode yɛ bibi ɛnyɛ bi zɔde aseɛ ɛhɔ nyɛ ɛso nyinaa yɛ atɛkyɛ ɔma sa nsuo no saa ma ɔnsɛ bura sɛ nipa bebree sa nsuo a ɔnsɛ wo nkoa na sa nsuo a ɛhɔ nyɛ atɛkyɛ saa ɛfɔm wɔ ɛbɔ a ɛfɔm wɔ yɛ atɛkyɛ na asoma sii sa ɛne deɛ wɔsa no ɔnwene atɛkyɛ ho wɔwɔ sa na ehwie gu na ebura no ho nyinaa basa ɛwɔ mfa ho sɔre asɛ na nsapɛ na ebura na sɛ ɛno na saa no basa na sɛ wɔn kɔsɛ nsuo no wakɔsɛ nsuo baako afei deɛ na wíwọ́n nípa mìíràn bẹ́sẹ̀ ẹ̀ náà ní ha nyina atẹ̀kyẹ́ na wọn na hu nyinaa di atẹ̀kyẹ́ ẹnu na wọ́n sá wọ́n ankẹ́sẹ́ mọ̀ okura no ètìmí pa ní ètí ẹ̀kọ́ wura àdá mú ntẹ̀ gbà sí dada
so that's it etimi paw o say we shechele na wo say so wa bura no a na ba bia na sisi ho otoro ha roba no a wo dia tum na say so mu wa to twetwe wo twetwe it is a one way na ona ne enya grandia etimi wuro ma to no tie ko wura bura ni what home no when be ba ho so no what home na nko mu abu srodo oh say akobe bi wo mu no kwasem aya bura kase we ya di piaga e Kristo ma bra bo to ba wara fo no aye saa ni kuru me ba no obo apa ko tu saa na ma no de kata de so Kristo se men kan jo se wana mo na wututu no wokai okọ mazia mrante so so watadiem woton kodu woton mango atade a hyew unye fitani unye boboy ho so da say e de na dati wo yire ayi watade oba be say aton kate wo mazi yibisa e de na dati wo yire e ko ayi watade se wonam hoyi wo po adwuma wo kofie dati wo yire ayi yoto oso nya adwuma ayi e kan say e horum unko change ji abos so da say we can wa ga so ko san wo yire is it that why na ayeya wo boso hado o bezo jeze so okobo mum tuta yo se die hallelujah gwa no baba de bia mazin oton ne ma so one customers for no agoboni nti ana mazin fo birum egamai ba o press as o press egamai to timi ton kate 20 Ghana ne bon no o tokeke obabia no abon to ba obabia no abogen to ba obon to ba ko sa na akono na wura nu tinkati a water 5 season no we me ba no oturi nyina e bi sa le ni nyina ai sai oni ko dukuru anka o ti asemni won wo bra ba bi bo asore ko yon kwan sorry ase won wo bra bo obi bo onware nkate bebrebe woturi kwere sujani ana wodun wo so won unya kwara tinkate 50 Ghana o de kwere egamanti de bia no oboka Kristo baba ne nche yango Verse 16 yes na go fedie was na fedie wo time anamo onyankopon kan ya na mo woni wani mfiri bone ho hallelujah amen wo fa kire nwa ukọ empini fion MP so you say cars ni sisi wo sa obapa ko shen control na MP de car ba kwa man mi kwa yaba enya program bi na program no mini seminar so me nya kan kwa muame azo oboa oboa na okutwa nkontompo obu okro timi di nyame honhum kutwa nkontompo ji obi ka honkonkro se be pack o card wo me fie bosome na me fa nante na ntanya sa busu me hunu se wo dia konya accident na munya bubu wadon so suro na ze sofo ti si e be ndai si je se wo de car no e be sifie na mde nante na abofo be she car no nzu abofo be she car no nzu abofo be she car no strategy ngwa that is oni pa bi abewu pa abewu weko soldier say na owu achi no ho enkuntabu a wo mani panti na de bia yetiem saa no iti mere ya wo chese ye bie wadwunum sa ama onyankopon asem na tramu na wonso otima abotre na ebra hallelujah amen yankobira Verse 17 yes what's me man to ano de ashekoto so ti boni bia nipa ye die nyina no ose waboa no e de ashekoto ku e de ahye sakim ai no achechira no se de okuani ti enyadoa de hyebutom pama no sa no onyankopon so bua nipa ya brabo and ye bone ye papa ye ni nyina de gukutuku ai no pama no no pama no da ho obi bone fertilizer bottle no ye nya be 10,000
bɔne a wɔde ngu ho fertilizer bɔtɔ onya bɛ sɛ 10,000 abɔfoɔ no akyekyere no kuokuokuoku ɛne guɔ obi papa a wayɛ ɔno nso so abɔfoɔ no akyekyere no bi a bɛyɛ sɛ 15,000 ɛno nso so egu hɔ kuoku daakye uwu akyi ɛna edi wakyi edi wakyi hallelujah amen the end brother yɛwɔ nkyɛn a yɛka nyame asɛm de akyerɛ wobɛwu o sɛdeɛ yɛtibi wɔ radio so asɛmasi awu ɔbɛnti awu wobɛkɔ na deɛ ɔyɛ no kukuo mu ɛbɛpie ha mu ìṣẹ́nká ọba àdéhìí tọ́sọ bra. jẹ́sìmọ̀ 18. yes. ampara. bípọ̀ mpọ̀ ẹ̀hwẹ́ fọ́ọ̀mù yìrá. bípọ̀ mpọ̀ ẹ̀hwẹ́ fọ́ọ̀mù yìrá. bípọ̀ ẹ̀hwẹ́ fọ́ọ̀mù yìrá yẹn kọ́. na bóta nso twi firi n'afa. bóta nso tìmí twi firi n'afa. aboɔ nso. nsuo firi mu. nsuo tìmí hun aboɔ kɔ. na yiri pra fam dɔteɛ kɔ. na nsuo yiri ana pra ɛfam dɔteɛ kɔ. na ɔdasani ni dasoɔ nso. na ɔdasani bia ni dasoɔ nso. wɔn ani yira. hallelujah amen. onyankopɔ asɛm na ɛka. nkɔpɔ ansɛm. wɔni dasoɔ sɛ obetu kɔ akɔ aburukyiri. ɛbɛrɛ a wonwene mu hu mu no ɔdoma ho wo tim bɛfa akɔ. wɔni dasoɔ sɛ ɔbɛfa wɔ yere atu kwae. wɔni maa ho so ɔdoma ho wo tim bɛfa wo. obiara ntumi antoa ne sukuu so nyinaa ne sɛ ne papa ne wɔfa bi na danfo bi ne yɔnko bi ka sɛ owie sukuu ɔde ne bɛtoa so. ɛnɛ deɛ ɔkaa sɛ ɔbɛboa no no ɔhyɛ asase ase. jɔn sɛ de biara meka kyerɛ mo memfima ne ntu nipa so masa no wɔ hɔ amfa ne ntu nipa so kristo asɛm sɛ no menka deɛ ɔde ne ho tu nipa so na obi a nome ɛda deɛ wɔde ne ho tu nipa so ade nti na mende me ho bɛtu nipa so ama nom ya bɛka me kristo tie o nyankopɔn asɛm se ɛnome nka obi a ɔde ne ho tu nipa so wɔde honam yɛ na basa nti ade nti na ade w'ani ato nipa so sɛ asomasi na bɛboam na wode na yɛ onyame asɔre kora wonkɔ biribiaa asomasi se ana wɔ sɛ ɔbɛboa me ana wɔ sɛ ɔbɛyɛ me sa wode w'ani ato no so ana wɔma kristo abasa no mu ayɛ mmerɛ de me obi a me ne wobɛhyia bia me ne wokɔ ne pɛ seriously me ne wokɔ ne pɛ memfa me ho ntoo so sɛ ɔna abɛboa me timombi bi a meyɔ no pɛ sɔre asɛ nokora nsɛm na ɛsɛ meka kyerɛ I will tell you mɛka nokora kyerɛ wo meka nokora kyerɛ ne sɛ ɔsɛ wonom nante bi ma adɔman nyɛ ɔna ahwɛ me nyɛ ɔna abɔ me yɛ akɔ homa sɔre aseɛ ebi wotumi nka nokora ntama nokora no ɛhu ɔmu mu no ɛgya ne dum ɛgya ne dum nti obi a wohwɛ me na wokyɛ me bia no bɔ wo ne sɛ wode nokora nsamba nante nɛfa hyɛ ɔtim sɛ nyankopɔn ne hwɛ nipa na nipa ne hwɛ nipa wɔnhunu saa kristo tumi bɛkɔ so wadi wakyi na ɔma wɔne so nwu ase da nhyɛnka ɔbaadeɛ ni yɛnkɔ verse 20 yes wotintim ne so wɔse no wɔtintim nipa dasani so woma ne twam kɔ na woma ne twam kɔ wosakyerɛ n'anim wosakyerɛ n'anim na wosum ne kɔ halleluya amen ɔsɛ nipa wo no ɔda hɔ ayɛ ahwɛ n'anim na asɛ huhum bia bɛbutu so bibia bɛbutu so mo study saa de no so obi wu a bibi bɛbutu no na nipa dua no nyina sesa nti wɔda ho din na hwɛ ne din a wotumi sɛ wo huhum mu no deɛ ɔwɔ hu na mu deɛ wohu deɛ yɛkɛ but obi a ɔhu mu no hunu sɛ nneɛma bi ɛyɛ adwuma nneɛma ɛkɔ so wɔsi sɛ owu pɛ na abɔfoɔ no bɛtintim so masakyerɛ w'anim ɔmo sakyerɛ w'anim na afei ɔmasumbu kɔ halleluya amen kɔgyina nhwɛ mu ahwɛ n'anim na waka n'ano no akakom n'ani herɛtɛherɛtɛ ɔde n'ani na kyɛ sɛ w'aniɛma na ɛmɛ fɛ ne yɛ kamfo no sista ɛyɛ dɔteɛ ɛbɛporɔ wokala ne nyina bɛsɛ yo one day ɛbɛsɛ sɛ home ne nya sɛ firi wo mu pɛ wosu ne mfa so bi tiɛnie home no a wohome no ɛsa pɛ wosu ne mfa soɔ ɛna mi ne di na watwɛ fiaa na wayɛ serem na wasra sɛ kɔ wayɛ n'akyerɛ ahɛ ɛno akyi deɛ ɔbɛbɔ nso na wabɔ
ka wuro ne kon wuro ne de keka ho Aye. materials no pam bi no shebi no yese spray papa wu yusu Aye, mawra kesi anu o she. obeda no pesi Ja. sorry aze Aye. O ye no yiye. ohumi ni firu mu a enu ano yo ye nyina faso ni so suba ubeyi na dinu ene di waji Pastor. jameso amen ono want wa ho faso owo be se wa ho fe Ese wa fe. Sure. owo be se wa ho fe Ba mo wu. ka was me japade de no nam didi o me boa ana obi so di abodwum medidu medidu botom na me so medidu ayase Aye. Botom na me nso me didi wa ya ase. Kwasa musa, kwasa. ni we nyina na Ghana mpanimfo wo mo hwanyum to so na mama san kwasa ni we nyina pi Before we got it, kwasa dum we Pelifo ni sa office. we party, we no pay for the sa. didi me botom na me didi ayase didi me botom Na me nso me na me didi ayase hallelujah obeko na ayi abaya atade bi ehe no Obu ne pa. ayase ho na wo hunu se eye japade ma wa na wo cheche ho no emoa na ebe dore ho Moa. oba bi ewu a ho ne dika kora pro Kwasem. nye na make secret no Japade ho no. yes all of us now for me I say forget you ni podia no Ai. never woman Kristo Ai. zori aze Ye kan. oba bi ewu a ho ne dika pro Kwasem. pro basa na ayi jademu moa Aye, mo bi ke. gogome Aye. no mu piepie Tie ni gogome. gogome no mu piepie sa ase wona wo ye o say o kai na me de ho de hoche So enjoy. hoche Sa. ehemfu na didi ho tie o kwasa se bi o say ga Ai. ehemfu na didi ho etitiri ba mu mpanimfuo binum Ai didi ho. omu na didi ho wutimi ya ba ma Ai. me de me mpe carpenter ni mpe teacher ni Aye. me ni ministers nom Ene twiso. me japade no mpanimfuo ne abrame Aye. etitiri na didim Kwasem. choba chansi edawo kaza me say I want to dika pro Ai. Kokofo bia kona ba skenti. mi mo bia wa yare ya wa nguntem oda yare sabia na mo fifiri ho ba Ai. Kwasem pa. Ba. mo mirika Agogome. yes no mo fifiri ho ba Ngongome. nipa wie ene de Nkawi. nipa mabo sorry ase so so mi na utemi a me kavu Yesu Kristo amawo Ai. ni mo na nkwawo Kwansu ni pa han. ne nkwa no ene kura han a se obaya ebe kirawo Sa. na wonante sumuda Kwasem pa. Kristo unimu no Asabisa. waje nari misema za mato ni se onipa bia bewu Nipa bia be. na wuachi enkontabo onti uti ase yi fa wo ma Kristo amen Amen. God Verse number 21. yes Sane manya ni monyamu a. eti se wu se kinkire ya eno ano no Ai. se ne manya de ba ya Ne manya ni monyamu a. manya ni munyamo a onim Na so obra ne ma senso. ya se ne manso ko atete ni amane hunu mu a Wo hunu ne ma. wo hunu so da Aye. eno samambe zakamyo samambe eya gabonu Samampe. eya gabonu samambe eya gabonu eno samambe eya gabonu samambe eya gabonu okwa ya manu eyi denchemre buo se dende Aye. Anya ho mobla. be mam too sure ma me wu ko de me siraw bo mo dana brim too sure Single wife for the two. too sure o be fa na de abraw Ono ma mi blame bi. hallelujah Amen. masa o ti ase na bo bra yi Wo bra yi. so o na o ma mi ewu ajaw o papa wu ajaw Yero Wa nyere ho a. masa yiro edina se shosapo mu nsuo Ah. bo ho mode
adwuma na wo ya yeru na ye adwuma ne pa no aduane emfa no woni nkwado se o ma no be so dae za de ngwa de zori aze enyo anyo so ma no be so dae na wo de bibia be kire wo nyo ma mi wa dwene na ade akoda yi wa dwene so wa dwene wo so obunya sine anya de o be kire m tuhwo ni wa dwene na ade akoda yi ozo kotwa wani afa nchen ukotwa loto no azi wani amo wo so da ma say sa eteso ba ko ni atoso ba ekoso hallelujah amen otwan wo de ni ato sama ba so sama na ebe boa be jemeso amen yango verse 22 yes no hunam ya nkwa no wote ka bra so ga ka say verse 20 no was wutintim no so ma ni twam was wutintim so ma ni twam ko na wo sa kire na nim atwini ko sum o sa kire wonim na wa twe ye be ekosum ti asamado eyusum no kwasem asamado wa bra bonye no ho na woku esum akotra omo metra za zu twetwe omo be ma omo wuye master beijing for no amaji so da say omo mutunyi nsegu man sakra no wuye kono do anu ko bom omo mo kire nuro mi de tunyi nsegu lotus for no wọ́n mọ̀ ọmọdé ọmọ dá mi má ọmọ náà fòfò mọ̀ ọmọ náà fòfò ní má bẹ́ẹ̀ dá họ gbogbo jàmáyé sọ wọ́n dọ̀ dá kọ́ ma o gẹ̀. yanni paase fẹ́ na pimp. o se tegate. Pimp no no bi o hwɛ dwom afɔ so. O hwɛ dwom afɔ so. Wọ́n mọ̀ ọmọ bọ́ gala. Gala fúlọ̀ no ewurade nyankopɔn wọ́n sè utintim ni so na o de ní ẹ̀rẹ́ yìí awo sakyerɛ n'anim o sakyerɛ n'anim wia afei na ɔatwew ɛdukɔ sumu sumu kose na asamado yɛ sum ɛma de bɔ yɛfoɔ hallelujah twa so bra yɛnkɔ ne mma ne monyam nso na sɛ nkwadaa no ɛnya animonyam wɔ asase so a wonnim hallelujah abrabɔ mbɛbɔ yɛ mu nya animonyam nyinaa na wo maame no wohu so ɔbrɛ wɔ ase nso a na wɔbrɛ wɔ mo ase nso a wohunu ɛma wo da kɔ verse 22 yes na ɔno ano honam yɛ mu na ɔteɛ na ohunam yɛ mu ana ade ana ɔteɛ ti asɛm ado hɔ no sɛ wokɔ hɔ ana wabrabɔ nyɛ na wodu hɔ a yɛbɔ maa sɛ wohwɛ me a mese meka wɔ asɛm nɛ tie ne sakyera wadwe ne brɛ Kristo m wɔse hunam maa ɔkra no yɛwɔ ɔkra nipadua nti ɔkra no ɛkɔ asɛm ado hɔ no amɔkye bɔ maa wɔ hɔ le maa paa wɔ akyi mena meka gya wo wiane anadwo wode ɛfa nneɛma di agorɔ na nsakyera wadwe ne bɔ brɛ bi a wopɛ na wobɛwu akɔtɔ abɔkye mehyɛnka ɔbaade ni bɛsa no ɔdo no verse 22 no kɔ ɛntoa so no yes na ne kra ɛdi ne ho abooboo ne kra di ne ho abooboo nti abooboo na afei na wotiam yee mofa nkyɛ mi o menyɛ mu o mofa nkyɛ mi o mehoyanka o mesrɛ mu o malazos mfa ne nsa mo nsuo mu mna ɛhɔ Yesu ne se twerɛ obi a bɛkɔ obi a so ni anida so obi wenti na sɛ sɛ nipa bi ayɛ careful bɛrɛ wobɛnya common sense fo nua ka kyerɛ sɛ Bible kora nya no korɛ na sɛ nipa timi da so daeɛ deɛ a ɛka bibi kyerɛ da sa sɛ wotimi da no so daeɛ nko adeɛ a ɛka bibi kyerɛ wo nipa wu ansan yɛ baabi a wɔkorɔ suba nyɛ papa wobɛhuna ma ne wɔse huna mu maa ɛnkoa na wobɛteɛ wɔse huna mu deɛ yaw ɛna wobɛteɛ ɛna wobɛteɛ na wo kra bɛdi ho abooboo na wo kra no bɛdeɛ bɛyɛ bɛdi wa ho abooboo ɛbɛdi wankasa wo ho abooboo ɛnyɛ me evangelist dawura bi wa ankasa ho ɛno nti na nyame som no yɛsom na nkora nkorɛ kwagye ankorɛkorɛ som nyame ma wo kra som nyame ma wo kra atebunda no ba o onia obɛyɛ deni obɛfa yini a som nyame ma wo kra atebunda na reba no
onua obeye deni obefa yini o sunyame maokra yasum nyame ama yakra nkwaje de wansum Kristo yienu ne kra ko ohamu wasi afaidia me yamu me hunamu yamu ana mete e wasamado wo befa bamugu no fa kwa abraba boyen eno ehu akatua na benya no wasamado azumi kan sa silibani de fi soro ba ki asesa intentem rade baba ne nche amen verse no do no si honest chapter 14 si abra Job woman kan we return ana onyame asam na David so baka kire se nipa awo ba bi ko na owo ba poye so dia se na ya brabo yenya eso akatua sede ye fata ye nipa dua otuefo Psalm 91:6 ko Psalm 90 verse 1-6 verse number 1 yeah osi awurade enti David se awurade won wa ye ndwane kobia sa na tie dia won wa ye ndwan kwasha bia awon to so nyina hallelujah amen won na ndwan kwato an waya Satan o shame won na ndwan kwato an dwane to Satan tumi osum Kristo anasa onsom no anada so di wiase chi di nkura tie wiase betwam o wiase betwam hallelujah amen yente da joko verse number 2 yes na wo de wonya nwombe po na wonya nyi asase ni wiase adi na yenyi asase ni wiase adi na ufitete akirikiri na onyankopon fitete akirikiri ekosi daachie akirikiri onyankopon efiri daachie akirikiri ye onyankopon sana tie ko verse number 3 yes wo mo dasani dani futuro na onyankopon tumi ma odasani dani mfuturo dust ai owo ho asem no ai nyankopon otumi odasani dani mfuturo yes na wo se onipa ma mo nsamra tie sansa otumi nipa dani mfuturo nti otiam se anya de bai mo nsamra ye nsamra na nchai emfinhia pem mani so se na emfinhia pem aye mani so se ayo onyankopon ni so se enu ade etwa mu yesterday a etwa mu sa yesterday is gone another day has come do something new in my life yesterday is gone another day has come do something new in my life hallelujah amen osie nu atwam so da say enti enam so abesen ko ti ye adefufuru bi o mabrabra sa yes ana nyom de sa na tie enu atwa mu no oye de wo pe sa enne e second chance fa brabo ma Kristo wat shaka obadedi amen waso mo da sani dane emfuturo na wo se kasa onipa ma mo nsamra mo fromra na emfinhia pem ye mani so se na emfinhia pem ye onyankopon ni so se enu ade etwa mu enya na dwumu da suo ti se anadwumu da suo ai yesterday night ai yes verse number 5 kwa o ma wasene kwase susu ansuo na onyankopon timi hwe nipa din na o ma nipa atwam kwase susu ansuo unim susu ansuo nsuo to a dia na ede baba enam fom oze se nsuo eni yefi fi ba ana etene ko nso a efa bibia bi ko ede booko enhabai emwa politics ade bi ebehunu bi ede ne ko zoda ze enti saa na nipa wuti unsura kokoro unsura brewa davi ene kura mrantie ma bo anam no ope odo be ko sisi a uhwe media no so a gone too soon what a shock obituary so painful exit life transition what a shock why move from one place to another so that's here eno aw ana e koso sa ejibe na abewu ejibe
ɔte no ɔkeka no adwenem mɛtu kɔ deɛ bɛbɔ mmɔden asi dampɔn 9 mapɛ kaa bi asim ba Ghana adwuma wei na mɛyɛ wonim da bro abranteɛ mɛyɛ sɛ wonim da bɛkɔ ɔdwene ne kra ho ba nti nana no James nwoma no kaa sɛ mamamfa ɔkyena hoahoa ma because wɔn nkwa ɛnu nsɛm da bia abɔne dɔɔso mɛda no gyeme so amen brad number 5 yes wɔn wɔ sene kɔ sɛ nsusuan nsuo ɔsɔma nipa sene kɔ te sɛ susua nsuo wɔyɛ dareɛ anɔpa ɛfɛfɛ sɛ nwura anɔpa nipa fɛfɛ te sɛ wura anɔpa ɛyɛ frɔmfrɔm hallelujah amen yɛwɔ akɔra a ɔsɛ ana no wɔfɛ paa wɔfɛ paa yɛwo no ngɛ ne ba saa ahoɔfɛ no gyina mu saa ne ɔde nyini ɔduu ne tinsi mu a ɔbaa na ne to ahirihiri na ne nufu no gyinagyina so na atwetwe mfiamfia abrempɔ no praise God amen bɛrima nso a na nabɔdwe sɛ yi kama ne mfuru nyinaa totɔ joseph mu ɔno nso wɔ bɔdi ne bɔ terɛ wɔyɛ serem a wɔyɛ serem sɛ ɔde asɛ bɛnyina aduru mpɛmpɛnsuo bi onya 45 na ɛkyɛngyi sɛ ɔde asɛ 45 ɔyɛ ɔbaa na stretch marks bi ahaseɛ beba na n'anim ayɛ sesa n'ani ase na gyeneba sɔre asɛ na bɛrima nso so wɔmforo ha no aka mu ha no na line no ɛyi ba wɔa na ase mmienu atu dodom deɛ no mose aka kom afei na agya kasa tenten praise God amen ɔbaa nso no ahyɛ ase ekura poma ba wɔde bɛba a wɔso no na adwono na efu ɛbɔ nkae hallelujah amen wobɛnya 67 na sɛ saa yɛ ka wie wabɛn amena wie ɔbɛn adamana Kristo fa bɔ ne nkyɛn to ɔsɛ wɔsi anɔpa ɛyɛ frɔmfrɔm na ɛfefɛ sɛ baabu ka sɛ anɔpa ɛyɛ frɔmfrɔm a ɔsi nipa nkwa te sɛ ewira ɔnsɛ wokɔ afuo mu a sɛdeɛ ewira yɛ frɔmfrɔm anɔpa osuo togu so saa na ewia mɔɔyɛ a ne gyina so kama saa na nipa te ewia bɔ wira a na aboto wode ba yɛ abrabɔ mu a ewia no ɛne yadeɛ saa ne teɛ yadeɛ ne mɛ nipa wiki yadeɛ no nso ɛnenam yɛnua ne diem ɛne mframa a yɛ home na ewiki wo system te kane na tumi kɔ emirika ne ayi ahatu station hɔ so ɛka sɛ ne tumirika a wakoma bɛte ɔsɛ wohwɛ mu ntimi nkɔ mirika ɛka sɛ tumirika ɛ mabrɛ makoma na wate atena wapɔmde ne nwie pɛ wayɛ mmerɛ ɛbɔ nkaeɛ hallelujah yɛntie dɔtɔkɔ wɔsi anwummerɛ wotwa na ɛtwintwam na yɛsa wɔbufuo mu enti ɛberɛ bi bɛso a ahoɔden ne owó no wonya ne saa biem tieni ɛberɛ bi bɛso no ahoɔden a woanya ne sɛsi a wode yɛ biribia no wonya ne saa biem nti berɛ a wote ase ahoɔden a wɔ no fa yɛ deɛ Kristo pɛ som Kristo sɛ ɔde aseɛ som Kristo nokorɛm na awurade hu mmɔbɔ amen kɔ bɛasema 7 wɔsi yɛsɛ wɔbufuo mu ɛnam bɔne a nipa adie nti ama yɛsa wɔ onyankopɔn bufu yɛahye wɔbufuhyia no ano nti ama nipa yɛahye onyankopɔn bufuhyia no wode yɛ mumuyɛ si w'anim nti bɔne a nipa adi no asase so nti no onyankopɔn de bɔne no nyinaa aba n'anim na wode yɛ kokoa mu bɔne aba w'anim han no mu ɛno na ɛsii Sodom and Gomorrah ɛne Noah tam no wurade hwɛ sɛ nipa bɔne dɔɔso no ɔkɔhwɛɛ nti ohunu sɛ ampa deɛ ɔmɔyɛ no nyɛ no ana ɔsɛe wɔ no ɛnɛ yɛ pɛ so deɛ ɔde owuo na ɛkum yɛn yes because revelation ne kan ɔma ɔbɔfoɔ no mu tumi sɛ ɔmfa nkra ntɛnso ne kɔm nkum asase so nnipa nkyekyɛ mu mmiɛnsa mu baako nti na wuo no aba no yɛ prophecy ɛyɛ adwuma nti sɛ ɔma ɔbrɛ yie a wobɛkɔ nipa papa kɔ nipa bɔnfoɔ so kɔ ahoba bɛɛ no ayɛ hallelujah wokɔ da ebi a wɔ nsɔre gyeme so amen yɛnkɔ wode yɛ mumuyɛ si w'anim ɛti onyankopɔn de nipa nyinaa mumuyɔ aba n'anim na wode yɛ kokoa mu bɔne aba w'anim han kokoa mu bɔne ɛne na ɛkɔ so kokoa mu masa sum kokoa mu bɔne
Hey. Boni nipa di no kokoa mu. Se bibie so kire wa, wo yem be hyew. Yes. Kokoa mu bone. Koso. Wo mo te kokoa mu kum nipa. Wo mo te kokoa mu buru nyaman. Wo mo te kokoa mu chichire nkrofo. Wo mo te kokoa mu de ye kan say oman no adwapade number bi. Wọ́n ti ṣe kókó so chi. Obi kura do oman adwapade kura kofa poase kwa brujiri. Poase no won de odene de nam. Ai. So wa pen o tumi. Wúlò bí kura do ṣe kókó la ai play na senka wo kókó na gu. Kun bo le baba. Kokoa mu bone. Koso papa. Sorry ase. Unyango pasam se odini nyina. Ebe nanim han. Yes. Na yenna ni na twam. Na enam se sane ma we koso ntini wo se David se yenna nyina yenkwamfie nyina twam. Ekwabufuom. Ya hwe yemfie sasumusem bi. Na enipa nkwamfie eso ate preko pete se asem bi a obi aka mo ate. Onse wotie radio su news a. Okawi a watwam. Onse repeat bi. Tisa asem bi a wateme waso. Waso. Di David si ya hwere yemfie tisa de bai. Asumusem bi. Enipa nkwamfie nya hwe ewo asase so. Obi ne gar ayi soja ni unsurutu abraye tutu bo wa wawu omo ya no makwahihie o omo ya za nya no mahye wo ko hia bi no ko dina soja ni no challenge utimi nyam hwe o be ma hallelujah amen enu bi na esi na nsem won ma say akwa bi anu o hye asoja fo atade kokoti wuro o se me nworo na akwa wura hye soja ni okroko ya na utim tasa obotu akun ya wona se wudi agura ogbowu oso ntimi nyame oso ni etu adu wo ma di tu adu kura no wo mu kuru tu aka o ise wowui soja ni na otu se atu no osakira okoya bi o oso wi so a o ko bunzam jim se wo bla bonya ko bunzam jim ndiande enyume yetu nyame mafo sa ewiase awie brem ne ewo no sa owo bepa nipa bi afra asase so iti sanse nipa be wuo ntino obarema ba ko pe ana wo tumi se nipa ye wu achi no onyane ye sa ede ko dankwam wo mo be wu mo boni mu nyina temu de mu nyina ko oseyi mo kwahye mu ne ni da so iti orofo amene wo hye media no so evangelist David Ojawura mi tufu Kristo asem se boni bia wutimu biara ene James ubetima asesa lot timi tena so do mengomolia ebo tren ya brabo ema urade hunumo ba wo su ubetima asesa abo tren ya brama na you can do that catch him out. Praise God Amen. Se Noah onu su timi bo tren ya bra ema onyankopon be hunumo bode a wo su ubetima bo tren ya brama na wetimi pa yes ema wiase ma brabo ni niema bi ense wunyina so o Kristo ene asase so wo ho sa ise ya bro wo krata bi mebo a ayi krata Saturday ubeko invitation card awadwo no so de ho nje na so ya chewo de hallelujah amen okura na otimi kire entoma no type wa ba yintwa obi yase akọ ya akotwa selfie na no na won so bedu bebe no ye ba yi ho sa na de ato ahwehwem na ya twero call to glory Mr. Smith nsusu anso age near the account lay in state near choro if you come don't eat father's name near choro mother's name near choro children's name grandchildren widow oyere near choro and you have say oyere no onware bi mu obe ware pa we dey uyere chi na di wiase chi na kwahye so ya say we yiri nto onkwasore na onkwasore ono na bosom so sa akọwa wa ba akọkọ jo so obi beje firi nse hallelujah amen obi ahụ mechero lay in state so no way keeping ampa na date na so all sympathizers are invited cordially invited na ya bede down na dampa so isi asumesi ti ase Mr. Asumesi ti ase
na opisiw tu pa ɛne yɛbɛkɔ fuo so akɔpisiw tu kama because yɛbɛgye nsanteɛ mmɔka kyɛ bɛpɛ deɛ ne bɔɔde kakra ne yɛde abɛhyɛw ne apayɛ akyiri kotu kura de bɛhyɛw kora no ɛnyɛ papa yɛapayɛ akyiri hwɛ atade yɛde gya akɔ ama akɔ asama do yɛapayɛ akyiri sɔre asɛ yɛapayɛ akyiri o ne de gros ahyɛw nsa ɛhɛ ɔsɔs trouser nso ne ahyɛw ne yɛapake graphics ahyehyɛ mu na ada hɔ stiff sɔre asɛ wokyɛn bɔtɔ a yɛde ahyɛ nkaa nipa wieɛ na da hɔ saa berɛ a bɛbrɛ no wiase nyinaa na wagya hɔ sika a wakora no ɔbanke sika wɔ ATM card so deɛ wɔmu ba mmɔni ɛdan bi a wosie prɔto bi a wagyeɛ position a wɔwɔ adwuma mu wobɛgya wɔ nyinaa hɔ bra wobɛgya wɔ nyinaa hɔ w'ani abere bebrebe wokɔ up and down awɔ mu nante wote aburokyire wɔtwa me azɔre koraa nyɛ wadwe so bɛkɔbi watu nyame so mpa to atwene ɛna akeka ho asɔfoɔ nyinaa nyɛ papa ɛne deɛ hia no sɛ wobɛtena se na bɛyɛ papa wonyina obi ho bɔne meka kyerɛ wo kwasɔre sɛ wansom awurade yie na deɛ ɛwɔ Kristo so mpa mu no woanyɛ bia ɔnkwagye bɛtumi ayɛ den hallelujah amen verse 10 yes yɛmfi nhyia na obi wɔ mfie aduɔson emu wɔ mfie aduɔson sɛ boro so a na sɛ boro so a edu aduɔtwe ɛna edu aduɔtwe na emu wɔ ho adeɛ na no koraa no ɛyɛ wɔ brɛ ahoaho adeɛ nneɛma ɛwɔ sɛ mfie no mu koraa ayɛ brɛ ɔse yɛ brɛ ɛne awudeɛ hallelujah amen bɛ kakra no aso sisi ɛtwa mu ntɛmtɛm so ɔnana no na ehunu amaneɛ kotokodwo tɔ brɛ mi peburu ayi amam bi ana mesia me ya ana kaka de bia ne de utwa gi kwai so da se enti yare no so mo tete o saa onananom nyina afi no ma paaba yes onananom nyina be paaba siza me se ne yentotoye papa e ma wo nipadua e kra nkwaje wo sika fa bi bu afoforo wo sika fa bi bu Kristo adwuma yo fam de obetumi ɛnu na aboa wo ama wo nkonta dɔɔso dina nyame azam se nyɛ de onipa nyame na busuo ana ne nkwa ho ana obenya nkwagye wo saa na tie ti bia wunsam bia wa mo ne nsa so da se se won bia wunsam na se wo de ayomonyo saa betra sase wo su a asem betima si asem betima ato na esi so a wani nye Kristo fa bane nche yango verse 11 na hwan no hunu wabufu ano den a ɛyɛ ɔse hwan kura na hunu onyankopɔn abufu ano den a ɛyɛ ɛne wani brɛ ɛne onyankopɔn ni brɛ sɛde ohun suro tie atemuda ɛbɛyɛ wɔ wɔde nibrɛ so na ɛba obenya ne nipa nyinaa abatasfo asase so abepie nanim no bu obi ate da no mercy for the land nipa ni hwɛ nim dabi wabra ba bɛbɔ no ɛno akatua no ɔde ma no a jodi di hunamu eniema fɛfɛchi emprempre na ma de honam ne pɛ na di wo kra na bro ɛno aso na hwehwɛ nim kwan so be na wo kra no so woni na ko fesi judgment nipadua we ɛyɛ hwamodie nipadua ɔno ɔbɛpra kwa asase ase to di wabro disorder nipadua na kono de ma no na wo kra no oto na sawrama wo kra no na wo ha no wo ha no cause do tie we be kodu tim wo kra no be ko nyankopɔn nkyɛn ye wo kra nipadua ni na ko fesi judgment hallelujah amen verse 12 ma yehunu ye na kan se de ti hwedin was ene sa na tie de wurade yehunu ye na kan ma yehunu ye na kan se de tie so da se ma yehunu ye desia aka sa na tie ye na aka wa asazi sisa ya bompa ye ka kire wurade so ma hunu wo na aka wo na aka sa samnante ne de o mi a kire ase se ye mu mfinhia duoso abruzo bere ye obi ana benya no bia obi betra obi sunya zora se obi anu mfi obedi sa bere ya ho wa ne gidie ne de ka se ye bedi enkwa mfi amen sa de ka bere the sight of God obi anim ni nkwa mfi amedi dawe
awurade de hinta duba o ka kere wa be di boni a ka last minute no abesa ka yes the ones one on kere aha oni bere ko le be kere on kere no ones ato hallelujah amen Wasema yehunu yenda fie kan yehunu yenda kan sade tie ne nyansa koma yenyade be nyansa akoma nyansa one Christ nyansa nti nyansa akoma no Christ akoma no betre mu a e ma hwe wabrabo yi okobone ho usuru nti binu ma watiti bonim mon sa kire wo na owo da ho ba mo wo no ti wo dene se di owo fefe ni pebira na wo ko okuro mu a anzo wo ko okuro mu a wan hia sie ya wo fi kuro mu ko anu ko hia sie e ka be bi kire ni ba so tu kwai na wo ko okuro mu a ida so be hia sie ye ana so fi kuro wo kwa wo hia sie kuro mu to ho no ai wo hia sie ye ho eka me bi kira ha hallelujah amen miso nipa bia be na owu achi no abrabo fofo wa ene nkontabu wa nipa kohia na de wonni ani da so ene obi obetra za so bo brabone wonni se bone ya wudie ni obe so bejai bo pa bone because ene nipa aba no ya na bone mu de no emu tena ede so that is boni mutena de pa beza obi no agini sika no wo enjoy wo baby skamia no bu nkrofo baso waji aduru kakra be bata ho sere be ya yenje no wa beni iskama ko Nigeria na ko busa notorious o mu leader no nansin ya che no o mo ye fraud of one ya che no ya jeli no Nigeria o te Ghana ana o fraud na didi ho sere hallelujah amen se wo adwuma kakra kra wo ya de po anu adua man nso wani ye nibre bia firu mu na bompa se onyankopon ebe kire kwantene ya mo afa so de bia ne nipa ya me di kire amen to so bra verse matati yes osi Awurade sanwachi daben na ma wonku anya wo mobo ni san ntima wonku anam nya mobo oto abo sampa se Awurade ma me nya mobo ne hunu mobo pa ti de se ma kwa nya de be anya wo mobo ha na fu wado ye ma ye me na ye ma wado ye no ma ye me hima ne ye di ahurusie na e ba se be di ahurusie ni agye na ye ni agye ye na nyina mu ma ye ho nsane ye se ena wo bre yan ase wo munu tie ani mfi a ye hunu mu bone no ma wadwuma enadi ama wonko a no wani monyam nadi hallelujah amen afi ne David panya mechew essence on fa no konkuru me hunu mobo so nipa bia bewu wonti fa hutu Kristo so jame so amen se onipa wu a abusuafo ene nandofo ene wo meka no nyina no enipa wu refi no se nya kosi owie pe yenka obi Job chapter 7 verse number 5 going. Job chapter 7 verse number 5. Mawonya. Job chapter 7. Yes. Verse number 5. What's it? Inti obade nyankopon. Job chapter 7 verse number 5. Mawonya. True Faith Church International. Kumasi Sokoba Woodbridge. Bola Janshi. Evangelist David. And I want to nkemene memrantie. Yewoso. Yeguso yebo onyame asem no dawuru. Koso ane tiebi. Na Awurade be show amen dodo ehwe YouTube ni nyina Awurade show mo Facebook God bless you amen Ujaba Enoch Awurade show Jonathan J God bless you Maud Efi AKs mu nyina mo YouTube amhwe God bless you me mu so TikTok anchwa mo TikTok mo doso yentimi mu bodin no mo doso Awurade ehwa mo bebre obapa arepa Kristi mu nyina mo life no so miso mo life no so Facebook ni nyina ekoso Awurade nham keka me enko Job chapter 7 verse 5 was me huna mu fura mu abrika ote onipa wuwu a obusuafo nyina wure befiu na nsana omu wure befiu no wawu am yasiewu no oso onipa duane di na eto no efra moa hallelujah amen wawu no a yakosiewu no obo okra
wawo na mokyere ho na akora no apro bebre na so mo dana daka ni ona say mu ni bi wo no ma wuntimi hwe apro ase na ntimi si na obi ti nyina tete nipa mobo pa bo abra ho sem nipa mobo bra o hwem wo mobo o mo bo saka ti manso ni jawate manso no tini manso ni jai men kaza no masirima no mamira no timpa so ni so ade pro a ebon mebo bon nipa ebon che bibia ebon papa nipa pra nipa wu a ye kaza ade pro se na akọ mo kyerɛ m si ho nyan no ha me say obekọ ne nsuo na tena fa ho nipa ho nsuo na nsem ko wura bi mu me wura boy baby e friend condemn wurade ntimi nyina ho maza kan osenka bia enipa sesenka ye pay a visit e mochire ko ho ana na doctor fo na kokasa ai no ko hwe nipa wie wo nya fu bi akura o betra TikTok na agene ho yana mesere se wo ya de pade a ene obi anu ni asem na wo betra so na be niam basa yana ho ya mesere da ko pe ubewu onsore kaka bensam ni atutwasem ni nyina ma twese kai ma yese bra famna fansika ni gu fam ma onsa so ma Kristo pawdo wa ye biribi Kristo pawdo wa ye biribi hwabra ba wo eti wo bewu abwa wo kra na konya so wie krono de na be yew nyohwe de na be yew Kristo sakrai amen ko ozimi hunam furamoa wasi ubewu ama honam no a eno ase wanya biribi a chance ahu de wo ye be man wo dwa na shirt no wa hye singlet no wa hye short no ordinam krum no abwa peso kwa jeme onwi asasra atete vavai hallelujah amen urade se menka nkire ose honam be fira moa padua no emoa e be dore ene dote abon so that say na dote enso e be fro emoa ne dore nyina na ewikiu na ewikiu so that say ti onfro nsuo na egiram na etwetwe nsuo a ewo nipa mu ani mogya no na ma nipa tambia ye ni matotototo no nsuo ni mogya no odo pa ya konchin 7 days na nsuo ni mogya no entwe na hede oni be bozo ayen kase zoda ze eduani die ni a setena pa ne nyeme na ma wa ye kutuza no na hamim kum na hamim kum na ha emim kum a wadwim ho no na ha kase kase afro ye betwa eni echi a kase zoda ze eni no kase bi anim bo se ewuram na kwatiri the eye of it ewuram zoda ze eno so na eyiye fu ho na ka wa panta no abodwe HIV is osen yi no na wabati no na nkasa na betuatua la osi yi no ba na onfem pade ni nyina draw itimi kan from afar ya la osuma reform ensetimi force dompe na ekitu abi o tia dompe na tia bi so nipa omobo na gere na nipa wu ani de graphic na hihiri ebo okretimi kofa koko boto le ya hihiri ni apake no nanum koko boto uko nanum na toto koko boto no mo de ahihiri mbo graphic ebo no ma cement paper no ma mo de ahihiri no ekutu na magajo o package cement paper ni shey num za no apes super glue no de aso na o de aso no akatum de ne se afran so sei no e no mo hama ketua bi no de bubu ofa hama no afa chese na o de sisu sei o de aboso na de o che obi electrician obi wa ya obi dai obutu de kama to de sisu anu aboso kei na bu onte wo de sisu kei na bu
na dwiragum ti dwiragum wi a mo za yo na tom na ono so she gloves no wa fastman people ni mo na sa na wa pack wa funu no wa funu na fa level to wa pack sa ba bi e be so ache bi no de hammer no abobo bosu se sa pons no ma ni twi no mo de bi atwitwi so o pons o yusu ye enu abi ni yusu mafunu ye funu ni ma pons o yusu no enu ana efuru ana go ni atu oba bi pons dawa efuru pa omu twi ni sa na tutum akama oma fele so da so mo fele amana no on say obi be pinti da ya omode fela ni nyiro mutimi de yo o say de da no fa so ni so ndio wo mum de da mu no maza o mu ye na mu obi yes we are twin people wache obi a wo fela ka o tete fela ni bi sa anu atwi we are no the pons na yes so enu anu no eno abadam tuma wa nya ne se busuafo na nimegu asa no aye ne sa nti edu tamu a ye do beto adaka anim no why you couldn't die and why you stiff zora ze why trying o mana kura no so onan no a no no na so uti no na daka no ato ntwa aji bim we are no carpenter mo ni ni so no abobom oba miensa no aba miensa no aba miensa nipa mabo pa nipa obema sole bobom sa we are no mo peja besi infinfio infinfio ele le kwa no so that's it one more obehe poster na teta down na ni picture fefefe no oko he body na nkase mu eda ho a eni picture na ebo da ho no nyepe nyepe o ma fo so edit fa dabi unya nte de me kana se nipa no ayale ni poster otaro ho obi tuari no what a shock no the picture kaba de design we see so no otiaza aze so no ni picture we try ya genuine and ya dey poster so that say but one who know that much no ko na brabo bibi asesa na ni nyina tutom amomwa na enye correct onko mo chere ngo mi da on ma ko bi da na say government hospital burade adwa ya ho no hallelujah amen to so bra na ye mo boso ntentem ebre me ko o se me hwedi aye twan okay ye do adwen so o die be ye twan o se u be free nsuo ai na free nsuo o se omu no uwu a afi na omu nsuo na ha se etwe na wo skin no aye twan te se on se fish anase adwene odi huja so na ne mu nsuo no twe a on se ne skin no na aye asa roba na asa roba itu ni pe wu a omu nsuo no etwe no na skin we na asa roba odon safa so si a na ewro na ewro nipa wie no nipa wie na me kan wasam jero hallelujah ko was me hwedi aye twan o hwedi be twan na free nsuo afi na tinsuo na me na ye harese onwomfo akuakuruwa hallelujah amen sa onwomfo akurukuruwa no sa de omo nwene ntoma no oso mo nwena ko ai won ni kente sa na content ai o si ni pan kwanfie sa na tie ai ene show uni ni pan be hia na ona ne be kasa de ade be chi Yesu wu so da se ni pa wie no yenko
wasi mi nehi wasi nipa da sene wo nkwan fie eso te na nidaso bia ni ho na enidaso bia ni kai se me nkwan mframa enti awurade se men kan kire wo se enko ekita wo no mframa ayemframa mani za hunu papa hallelujah Amen. on se ka ekwa tais ni gu ase mframa na gina mu ball mframa na gina mu mframa se balloon mframa na gina mu bebo ade wo time a enyo ejo ade wo ball no ma enyo ejo se ball jo a etimi dede dawe emfaso ni su bi ya to twere sa no nipa enso te sa mframa na gina mu sa home no esape ufuola enyi ti asem ni wo home kwaso breathe in breathe out ni nyina no a number of home ya be home o nyame anim home dodo nipa bia be home no e wo nyame anim say ye 100 billion home ya en obi ahome ne de sa amenaka ne de 100,000 enso onim nti duo se kinkire ya na wani ni bie sa na bofana ka chese waduane a obedi no asase so asa ohome no so arechi ni position it is a mobile phone your free be user data utimi set to baby arechi data ni siso na no akate sa ni nipa nkwan fiete it do sa point no a akate no ano no obi antimi nya hwebiem yes sa ni nipa wiete itina masema to nsi onipa bia bewu itin esano owuo ni ntino bibia wo ya no asase wesu nyina fa Kristo bata ho fa Kristo Yesu bata ho na emwa sa se Yesu Kristo nkuto ana watimi ewu asore a wote ase a wose obia obedi na chi besom no nukurem bia no wo ndie obeka hwe be daachi opia obese nyane sa no one na kona hinim amen ko kaise be nkwa yemframa enti kaise won kwa ekita yemframa na mani sa hunu papa bio na unya wuse kinkei adepa bia no wawudi woni behu bio die wo hu me no die wo hu wo no o hu me bio wani tua me wani tua enso na me ni ho enti ebe ba ne adeda wafo nyina esu twa jaadwo wo tie mu firi nipa no ne ade na enso nipa no oni wo ne kra ne ko die da ho ye dote onte o kasa hallelujah amen ko sede mununkum sa na kro no eti awurade asem se sede mununkum esa na kro esa e wo wiem na kro no sa na de osan kwa samadon sa no nipa owuma kwa samadon samfro ma asase su biemu o mani fie bio o mani fie bio na ne tena bia we hu ni bio se na wote traza ko na wu ya onsan ko biem enti menzu mi muama no se wote akwantuom abrochire ana obewu a onsan ko abrochire obiem sa we are lucky ani e de wa mane play no abagana ni abisi oni ayewa yi so de ase lucky no baby a wotena bo obra baby a wufire unye wuse kinkire wonsa matters fo asase su bio yes osi nti benzu mi muama no enti job ready no se sanati adia eni wo muana no me kasa me ho homa ho hia mu obekasa akire nipa ama nipa hu de ewo ho ma nipa da sani ko Messi apini o si apini ma wura huo mu eto wo ho a eya adwene nsem we ho se etimi bewu etimi beje wiase ho hallelujah yanko o se me ye po kababri ko verse 12 me ye po ana so mu bopon na ema wo de owenfo sisi me ho se me se mempa ebe chechire me wure na me dabre on se wase me ye po ana me ye se de nsuo mu bopon hallelujah amen epudu su ba te say on se wo so woro so okwa no ba obu o ma kese sem na ende na fa ko odafo mu a bina na America no odafo do de akire bi no de akire nifa so da say nipa abrabo no de totopo hu no wose me yesepo epumu bopon na je say na brabo a wo bo nyina kokoti oda kemu e se eyese obenyinya sa ne ma no bere mfa won to so mfa hwa ho bibire eye huhu de ubeja ho ta adentina ade etimi se na ubeja ho na do wanto so
Kristo unsum Kristo akodo autism ana wanya sika freemason so de asabena se wose me ye sapo pumu bopon na se me se na se o ka kire wo se mempa ana betetere me wure so de ase ubo wura obi dem pa na kohwe queen size ya woda so a maza empano massage no empano mena mgajo obi mpa e massage hwenempa sirisitie bobo ebodan obi dem bobo bokura no enya de so benya ni yade da spotlight no itutu enye na oti ha no kapre kura ni bi na bobo ko gown na bodemo na odakura na wuwani we abrabo ndi ye hallelujah amen ibinum de asetena pa ji omani bedodo na nso so enwiye ai brubob isi so for brubob ma bonus ani ehyewo openti ne dem a enu so bru wato bob bru okatin se bru the best bru hallelujah isi dem wa no ani so wo bia bru enena nipa ehuru niam bia change edem colors Kristo why na amen verse 30 se me se wo ka kire wo se mempa be kekere me wo mpa wo da so na nkekere wo were wo ka wotim na nkekere wo were wo dwuma na nkekere wo were o se mempa nkekere me were na me dabre be dwuma pidisie nu a na wo dabre wo fie Lazarus house wow obon mani fie remote na bi ni gate na bi oya duru honom na eye sensa ode ka ne do na gate na kasa bie no akọ pake collect bulldogs egu fie o mawa o security mine aduane open wodi anoni a open wonnom hallelujah amen wose se wo de san hihye we nyina hihye wona do ani to so a ene wo de dayeso hye me ye a awurade se men kan che se dayesum no obeyi ne ho adi ata na tie dayeso unka bi nhye wa na frede ona akọ ni suade hunu na mebo binim ani suade hunu na nipa ya de ebo brim ko brim verse 15 yes na ema me kra yi menebo na ema me kra ya de ebe eyi menebo ani wuo simi mi no mpemu hallelujah amen ento da wo sa na bibia tie si so ase heart attack yes stroke afi na hwenabo uhu sadin penes ayeka wosi kwa so anu brother eja misibra woti ase sum Kristo wat sum Kristo na eto de enyemu a awurade ahumobo onipa bia bewu wo na chi enkuntabu ho ewo ho iti nwadwen se wanya wiase japade wanya opportunity brana ekosoma nti obetu Kristo aseba to atwere ishanka oba de di amen verse 16 yes was afono me na mentena se da enti afi wate won ma na opri wuwo ti e ka se obi abrewa de bi obobra owo be famio me na wo be me na nyini edu ba bi na obobra owo be famio ade na kum nkura yi otisi obi awu abrante bi awu a yi wo na de na me nkwa me fa me nko me bre yare tete okono wote won ma odidi ko osimini ni said that one was minidi yo menana eso na said that one na dwin nyina ya korade ni pa mobo itorofo mi le mitu nyame mafo aka kra bi na me pon de me pesa me ka che nyame manyina ne se oni pa bia bewu owo no de mas konfo bewu malam sofo ohene mampani asikafo adefo ahotofo de otikem de onamfom de otwi pragia de opra ejom de otnyina bewu hwan obia bewu tude di hiana di bone yani bo ha so hiana mi tinu odi bone nyambe jime ade alado so hiana ndi owu nyame je yeti da choko
verse number 16 yes wɔsi afono me mentena se daa mentena se de bia gyaa me na me na ehuhuro ɛyɛ huhuro ɔdasani ne hwan a ɔdasani kura ne hwan ubu no kɛseɛ na wodwene ne ho ayi wohwɛ no daa no pa wohwɛ nipa dasani de bia na wotaa sɔ no hwɛ onyankopɔn na ɛka no ɔso hwɛ nipa dasani bia na ɔsɔ no kɔ verse number 19 wonyi w'ani mfiri me so kɔ wonyi w'ani mfiri me so Job chapter 7 again 7:19 no Job chapter 7 verse number 19 yadu 19 verse number 19 ka 21 verse number 21 na adan na wo mfa me mra to mfiri hallelujah amen ɔsa ne ntina me mfa me mra to nyɛ dai mfiri na wo ma me mfom so ensene nkro hallelujah amen ɛna obisa no wɔn ɔhaw a ɛda nipa so ɔhaw a ɛda nipa so so da se Job am yɛ hunu sɛ abraba yɛ bo nyina wɔnim nyina da nipa so etu ɔdɔfo a wɔhwɛ me bibisa sɛ adenti na ɔnyɛ de bɛyi wɔsi adenti na wo ma me mra to mfiri ɔnyɛ de bɛyi adenti na wo mfa me mra to mfiri ɔmfa me mra to obi ayɛ ɔbɔ na ɔsi mi nya ama ne Job na ɛka no adenti na mfo obi bɔ ne nkyɛn na wo ma me mfom so nsene nkro na ma ne mfo nipa koro mfo so ɛnsene nkɔ na afei mɛda mfuturo mu hallelujah amen ɔsɛ adenti na ɔmfa me mfo so a mayɛ wɔ mfiri mene ne bɛtwe akɔsi sɛ wobɛwu memfa nkyɛ menya ma no nka da mɛkyena tom mɛyɛ ne sɛ mebɔ ne dua ku no mɛyɛ ne sɛ ɛdeɛ na bɛnya ada end ɛdeɛ na bɛnya owu kwa first ka bia so da say eti Job bisa kwahye wa ha sɛdeɛ bɛyɛ na ntɛ na womfa me mfom so mfiri adenti ne nipa na wayɛ ɔbɔne ɔmfa ne bɔne mfiri no na woma me mfom so nsene nkro na ɔmfa ne bɔne nkyɛ no na afei mɛda mfuturo mu na afei a wɔda hɔ a wawuo yi yes afei mɛda mfuturo mu afei a wɔda mfuturo mu wawuo yi na wobɛhwehwɛ me ɛna wobɛyie na sɛ wobɛpɛ de na so nhu me on quotation ma yi afei a wɔma nipa no wawu wowu di a wokɔ yi wokɔpɛ deɛ wadome ne saa mena wu wokora na abɔ dua ma no wuɛ ɛyɛ no kɔpɛ deɛ mekɔhɛ sɛ wawu amba a ɛde na bɛnya nipa bi saa no ka ho biem verse number 21 yes na deɛ na mfa me mfom so mfiri enti Job si me misa wo sɛ oniadɔfo a me no wahyia adɛn nti na obi ayɛ ɔbɔne na wontimi mfa nipa korɔ bɔne ɛmfiri no na woma me mfom so nsene nkɔ na mfonsoɔ a wayɛw wo yere agye atumi sɛ mpa wafom wakakaka akɔ ahemfo anim akɔ asɔfo anim wobɛ sɛ ɔde bɛkyɛ ada wo mbɛ nkwa na okita nkuntwe abɔfra yi a wone ne tie yi mfonsoɔ no wayɛ woanya nso mfasoɔ pɛyi mu yes woanya nso mfasoɔ wapakyɛ wapapapa wotumi asesa akɔra ne nneɛma agu abɔnten apam no ada na mfa mfonsoɔ nkyɛ no fonsoɔ bɛnko wo so wobɔ mpa sɛ nyame mfa adeɛ nkyɛw nti Job ebisa question sɛ adɛn na mfa me mfom so mfiri adɛn nti na mfa nipa no mfonsoɔ mfiri no na woma me mfom so nsene nkɔ na woma ne mfonsoɔ ntwam afei mɛda mfuturo mu na ɔda mfuturo mu a wawuo yi wobɛhwehwɛ me na wobɛyie no ase abɛhwehwɛ no yi nanso na menim hɔ bio woba wobɛhwehwɛ wobɛhwehwɛm wobɛbisɛm ma menkɔkye abusuafoɔ nso woana aku nipa no wahyɛ no awerɛhoɔ saa ma ɔde awerɛhoɔ wu wohu wie yi a wokɔkyea ne ma wokɔkyea abusuafoɔ asɛm bi a ɛyɛ wɔ wiase o ɔnsɛ asiefoɔ de too dwom wone na yɛaka ne ni mmom yɛduru ke na ɛbɛbɔ din wone na ya ne ni mmom yɛduru ke na ɛbɛbɔ din wone na yɛaka ne ni mmom yɛduru ke na ɛbɛbɔ din wone na ya ne ni wobɛwo sɛ ne ɔmu twafo no ho hyia asiefoɔ ne to saa dwom ti asɛm no yi menim nwom no to but wɔmo taa to paa ayi ase ɛberɛ funda hɔ no ne ɔmo taa to saa dwom yɛyɛ awufo som no zɔde ase enti berɛ nipa no te aseɛ no ɛne ne nyɛ pɛ kasa nipa hɔ ɔnsɛ ayi de bɔɔ nwom mewura firi baako ɔde toyɛ
kasanipa ho ya kasanipa ho onipa kasonipa kasonipa ho enchene nipa free wiase a kasonipa ho enchene nipa wo kasonipa ho misi ya kasonipa ho a kasonipa ho enchene nipa bro kasonipa ho nipa mobo kasonipa ho oni adofo a wo hwe kasonipa ho enchene nipa pro kasonipa ho enchene nipa pro kasonipa ho o tamia jedi abai kasonipa ho evangelist o tamia jedi a kasonipa ho aya abua nipa kasonipa ho nipa yensare kura kasonipa ho o mo bi de boamia kasonipa ho yentam na be boami o kasonipa ho ya ya adwesi abasum nyame o kasonipa ho nti ya kasonipa wa kasonipa ho aya kasonipa o kasonipa ho se kasonipa o kasonipa ho hallelujah amen enu ani nipa nuani nipa the voice are voicing yes eni pa nuani nipa the voice are voice you too nyame mafo wait you dey ato for me teachings teachings you dey bibi hure nyame madu chechire boko zodan say kasa ni ba ti aso dem nu o kanu ni message we ni right ade ni pa yaje onya biane no o dey akọ he baby o dey be si adi ba ten o che biane o dem ba sen you room o che biane o dem obi ba be gina so ntu ba ten o che biane o dem ba be gina so momo ne sente o dem tutu sa abekwa sente fra hallelujah amen we ni hey kasa nipa ho quotation no mienko aden na fa memfum so aden na mfa onu abone nche na ma memfum so nsene nkro na bone ye nipa na ye o mani ntwem ade na twem aso ayre mi nya ma nka oyisu a mi sebe no zoda se kan ye fro ba ye fa ba binam fam ba bi eno ko asori bi mu a asofo bi da so twem manso asoda na mu asoda akro no ara wo mo tepno wo mo ngaza we Kristo na mo so ye Kristo na mo so one na te one lay ayi nsafoma no omote weti we no weti anu nti watu afiri ho okwa asora no afa na kunwa kotramba ni unye serious umpa ho aji yeti do atwoko ade na mfa memfum so mfiri ade na wonfa unnya mfo nso nche na ma memfum so nsen nkro na ma na mfo nso nsen afi mi dan futuro mi afi a wawu o dan futuro ba hwehwe me oba ba ho ba hwehwe na nso na mi ni ho bia nso oni ho okọ body ni na hu se dawo but ne kra no ebetimi no akasa ayi okọ ize de na ape waje woni so awi de na ape asase a twa human so nipa no wawu wo de asase ne beso wo de beso wo de mfa nso o ka chiri fa so wo beja ho edan a wo pri kuku ko wo tu nipa na firi mu edan enso obere bo dwo se edan te sa adaka onde da oh tete jomba ko bi otu kwa ankwade ne de beko se dai etesa adaka ko fire kura se ba no wo so ne de so ai elbepe kuma se mantam ba bi esi na na to nsem no wasi fie ade na ade bo atrimode wasi fie umebusuani bi ametene sister if am bese busuani betema no kura beka wachire am wawu ntem ma wo kura mesra no tieni o o meka wachire am wawu ntem o mo pipe ma o metro magi fie na boso bibi ya wa de ho ne bisu o mo se na mintimi ngan na wadwuru wu adachi ubewu ama 4 bedrooms no mo na abehe hayo ono o metem kura be ma ha jiska no gulubotum o mbe ya wel atoso o makro di agrom no mbetwe manzo Kristo nkaye amen awona si kai Job chapter 24 20 to 25 Job 24 ai Job 24 aka krabina ye pon ekobo 11 on na de ya che kan eno na ye ndwanko enko foforo ye bibire ba hye fridge mi ntimi kan nyina aka krabina ye pon kan Job chapter 24 20 to 25 Job 24 verse number 20 oyafunu a ewo no so owo hu asem na make ai
ebedu bebi ama wu bewu yenka obiem ai enti Job say ebedu bebi ama yefuna echimwo ewo wo no wure be free no o ma me wure be fiu so o ma me te ase a ni wure be fiu so te ase nipa wure be fiu se okura na ne afuro nipa smesi wure be fiu kra enti Job say yefuna ewo wo no ni wure be fiu emo abefefe no so te ase wo busuafo wure be fiu yenka akura se wona na amane wo mo yenka yo bibi ufiri kwa so ba no ato bibi na ade abre wo mo otomo boto imu anwa December dura no abaji wo mani so da se wo wa ni afro yafew wu pe yen yesa dabi oze ye obi ayi a obi mo kana jai ensem na mo twrafo mo no wo mo twro mo ho nsem no ma ba kenkai obi a wawu no refi refi biography was one say autography was a biography o dey fan biography mba ne ho nsem ne atwro ebe wie no you are forever in our heart so that's it achekwa 3 months you need 40 days we are oh bra obekọ na so we fufu ovio wo yi ntuma no guaguo krantian kwa pa ni abrobu omo we na wo yi asekura ya wo fufu save yourself wo yi asekura ya wo fufu de ama wo na wo ye di 40 days ya wi a onsa meshe tuntum ara ona na akura ba wo yi asa ba akura wan head anya jabade bi na ono ne ni abebu wo ti aso no anya ho hweda ewiase mobo obanjo say this is a crazy world. God show us mercy. O say nkenipa bia no he ye boaboa ye ho yes o say nipa hu nipa eni nipa bonfo na ba wiase nti as o boa obi a na yem sa hihyew yes ka hu nipa bo nipa kwa nipa na ko onko boa no but emo bia wa ho de betim bia yema no enwiri bibi fufuro bia dabi cause one day born one day die as was wunyuma ediwachi revelation kai unyuma ediwachi papa dunyuma be na ediwachi papa ya papa unyuma pa na unyuma bone ti ya papa de ehye tim so obe ya papa nso so ani nipa bi so ese na do so obeboa wa yes yete do atwoko was wo ye fura wo no ye fura wo no wure be firi no abusuafo wure be fiu emo afefe wu a wo yere ni wure be fiu ukru ni wure be fiu osofo ni wure be fiu wadamfo brebo ane ne koba ni wure be fiu oba ni wure be fiu bia so da say yengo emo afefe no because yesio se kinke ya ache kura no na otwe bosome na washa se dike dike emo ana asha say hit kura ebe mana say 3 days wo hu kura ya daka ne ma na wa pai tusa obi timi pai e wa daka nim na emu ahoden no na eheki abasoro to be ko na obi amena ebu ogu alundra obi amena bu ogu e the force of paisa etimi pushi adaka no drink a gas jinamu bia mo on say drink gas jinamu na eyeyira champagne e paya ana utu a se da hoden ye sa ne ni patie on say adaka no mframa mfam ana ensuo su na jinamu ana wa hohona ne ana wa hohona na wa ya adaka ne ma nti the force ne pai e wo inside ho ti power na shake asase no and on say enchenche ni nyina so yetui ana anwea ne akagum na woso tetimi bugum to be ko na obi amena yesi abu agum eye wapai watuse won mo wi Guinness am mafu akese no kwa ya na no de ene pai mo apa ena meka se ko ba amena na sent ni bi abamena ni no e bon pai sa no na se ewurawura
eyinom saa sɛ yɛ nsuo wuram na aba hɔ wura asase nim misini ntimi mu amana no usi mu agye so sɛ pie ekopɛ nose mask na hyehyɛ ya no ɛne yɛhwene ansa na yɛtimi aba amana no ɛnokora still kɔ bɛfa ahwene masa amane mi huru yɛ no nipa wie yɛ enafom Kristo ɛfa bɔne nkyɛ kɔ wɔn kae no koraa biom wɔsɛ wowu sɛ kinkire ne yɛkɔsie wo a yɛnkaa wo bia mu o bɛbubua mu muyɛ sɛ dua yɛnkaa wo bia wo dia ɛnkaa wo ɛne na wono sɛ yɛpɛ w'asɛm wowu a ma me ne wobɛkuro asɛmasi me ne wobɛkuro yɛnya kɔsie wo wie sɛ kinkire yɛ a asa me se ɛyi dwontuni Daddy Lumba the legend yɛnya sie no wie pɛ mema mo 3 months ɛnoa no Jaja Lawrence yɛmmɔno di nka asɛm bi Kwame Nkrumah ɛnyɛ ne celebration yi ne ebia obi ti radio so ne yɛka asɛm bi ne ba bɛfɛ mu a yɛn na bodi ɔgye yɛ deɛn yɛnka ho asɛm bi so da sɛ Michael Jackson mete ne nwom kora akyɛ yɛn mmɔ ne din Kwame Owusu ansa yɛmmɔ ne din Suzu Williams yɛmmɔ ne din Bob Santo yɛmmɔ ne din so da sɛ enti ebere bi so na ufiri asase wɔ esu a enwa dwen sɛ wonafofo bɛka wakosi de bia anya dwuma da nti wo yɛ bibi adwene wo kwatiri timpra twema sakyera wadwen bɔne bia wo tim bia ne sesa emu bɔni sɛ ɔgya sɛ anyɛ sa ne sɛ wowu sɛ kinkire nipa no a wodi wɔn makyi ɛtena bɔne mu no wɔn no bɛkɔ mo kwae afei deɛ wo ne wɔn kɔ yɛ a enya wo nipadua so tumi a wodi wu yɛ no na kɔbu ho nkonta akyiri Kristo Shanka ba dedi. Amen. Go. Verse number 21. Wo di oboni a won hu mpo. Ote. Ai. Nipa bi saa. Nti abrabo do madwene didi mobrofo ho. Didi mobrofo ho saa. Asane nkontompo ni asisie saa no didi mobrofo. Wanye oba kunafo yie. Wanye oba kunafo yie. Nanso Nyankopɔn ni tumi twe otumfo namu. So da say. Ai. Isika mo nipa. Ai. Dan wasie wi so bebu to gwasese foforo. Ai. Isika mo nipa. Safo ni nyina temu da omo be kire. Yengo. Nanso Nyankopɔn ni tumi twe otumfo namu. Onyankopɔn de ne home etimu ma obi tena se che. Ebra wo nani na nkwaso. Ebra wo mokura ni na nkwaso. Wo sori bio. Ema wo tena ho jojo. Ema wo mutime tena se jojo. Na wo de wo hoto eno so. Na ebinum de wo moto saa ne ma ne so. Nanso on se obu a because ready hu pass what ma sa sori. Ye nu so obewu. Ya na urade re so obesakra. Ya na omo second chance. Nipa bia urade ma second chance. Akwanhyiam no ayi afirim ama second chance yare mu no ayi afirim so ja say this is second chance no the mouth no wantimi anye papa ana wa mo bra papa ende dakope team babro no beka ko was what do I to ano so what they are not to almost so nanso na ni hwe won kwan na Onyankopɔn de ni hwe omudi wo duru de kron na otimi duru ba bi mpampansuo bi wa brabom nanso kakra bi pe nanso Onyankopɔn no omudi ne so man sesa na woni ho na wo yi o mafiri ho sa na tie babro ne yeken ka kire Kevin, God bless you tiasemini no yi wafiri ho ese na se kura asa no to no ayene ne kasa din komo kama be nda bosun be miensani ne ho to no ba asase so ana se onya wode ba fie ye yina abrabo na no adada no anum dada no Nyankopɔn hwedi was come on basere ko bosun ni faso o yi wafiri asase so yete do atoko wasi wojam no bobo hwano wo bobo asafo no ano senipa nyina wo twitwa won se yo metem di Onyankopɔn twitwa nipa te se metem aburo so bia kofom na kuani twitwa aburo abesi da so awe sente sa kwano be yimetrofo asma make me bo amonga hai asma make me bo no kure
so barima be na tiase wo hunu onwo jorofo be ma semene ba wiye Paul nom enso be kan bi asoma Second Corinthians chapter 1 verse number 9 di Paul mo hwe din hwe nyama we no nyina anu mu ka kasa bi e de kire Kristo fo ozai 2 Corinthians 9 verse number 9 1 verse number 9 ozai na ya pepe ye mu hunu se di Paul mo trase din hwe sa ensem amakan ene ahodo bebrem no mu trase no mu hunu se ye bewu omubewu enti enfa ho anto ye ho so de san owo no bewu ni tuma amfa de omo ho anto ho so o ma amfa wo mo ho anto mu nipadua so na emum ye de ho tu Nyankopon a na ye de ho tu Onyankopon a onyane awufuo ne so onyane awufuo ne so hallelujah Amen. Kristo ho asem na Paul no mo ka sa no te Paul mu hunu so bewu to ma mfo mo anto mo David adena wo do to ho so a nipadua no be di hwamo to man kasa hunu so bewu to man fo mo anya dai anto mo so hallelujah amen esan say Paul no kasa na Yesu kura di ka kire mo say ono no so kura be ka wuare John 9:4 Yesu Kristo no amu kura ba asaje so no wo hunu so ono be ka wuare to o kan ho asem John 9 verse 4 yes Ese adije ye di osuma ye na djuma na na djubi ba ye ntumi nya djuma hallelujah amen e wo hu asem ti Yesu Kristo wo se orukro ba asaje so no be ka wuare enti wo mfa ne nya medjuma eni agro ana so do di sinte ana wo ye de wo pesa no ase wo de so da sori ya no anu udidi no ada wakwadwuma ba udidi no ada wakwadwuma ba wonya de fufuro bia bu nyame adwuma obami dia so na ose keka sabi enkwasasam kire nyame nkrofo obabira to agu yo be ye osisi a eti message ne say onipa bia bewu kan wa ti woti asiye no fa ho to Kristo so de bram de masem ne ba wiye no de meka tie nyame manyina ne say bo modern na fa ho to Kristo so na braba ye boy ani asetre mu emu mfaso okura no ewo fom abrabo mu mfaso a ewum sisi ewo fom 1 Timothy 4:8 emfaso a yenya free abraba ye boy ewo fom edi se mfaso a yenya free abrabo mu esua na emwa ye de a ede na sese yeye 1 Timothy 4 verse number 8 na hunamu modern bo ho emfaso sua tie de Paul no mo kan Kristo asemini ma asemina wieni wo se hunamu modern mo ahomfaso sua na me sompa ho wonfaso na onyame som papa eso wonfaso ade nyina mu na wonkwa ewo hoyi kura yi ene de ebeba no ene nkwa bi a ebeba no eho boshe hallelujah amen enkwa ewo hoyi ene de ebeba no ho boshe ewo ho boshe eto obi a de abrabo papa ebe sum Kristo ebe di Kristo achi bia ewo no kure mu no dachi woni ede da so pa aye no kwasem se na aye no kwasem a esese mo je kura esese ye ti ase na ye je ensemu ni ede bobra sa na tie ti ma asem na wie ni Adam na ubewu eno am be kan sa message ni ede ne part 2 ni odipa bia be wunti fa to Kristo so ti mentu am asem so biem ebere ko sese ya tam no yebetwitwa so ebe ko no wana wa enti ye de nadie ne besi Kristo ya adoma wo kena benada yebe sa beto aso enti awrade insha Allah je breti nyame asem amen True Church International kuma se sokoba Wood Village Bola Junction amote yanka no ene yona na keka babo no Joseph Waha vocalist and fe Isaiah also ne bo chidom and evangelist David Ojera so na media adwuma no nyina ho chia me koso ane ne yentena na awrade no munyam enso emaye awade nyina mu bompae osoro ni asase we nsanka odi amen adawa sempempen so ade abeduru yehu asem ni ne ho soro pa wo chew se wono woti asem bia no
asempati mu nhyira ne ho Nyankopɔn fa kyɛ obia efiri sɛ opa asase so no nipa odi wachi no ka won nsɛm no odi yakyire no wo hyira wo otumi nti bedi hini wo nyina brabom na ma wo bisa de nyina mramu afei ahunu sɛ owuo bi da ho ma nipa enti akakaifo ne yɛwerɛ mfi sɛ owuo da ho ne ankoyɛ bɔne otumi nti we hu yɛmɔbɔ ne ani tire ne akyi daa amen amen. God bless you. amen. And I say Nyankopɔn hwɛ anti Kristo yɛ adoma ɔkyena yɛbɛsae ahyia dodo ahwɛ wɔ Facebook ɛne ɛyɛ YouTube awurade nhyira mo bebree. amen. Yɛde hɔ no ahyi